Ghana for pesi upon. Hey, tete Ghana bo nie. Football country nie. ASEM. Non so mba pa sima enso ewo SOMPA 93.1. ASEM peri pajumadi na waso egusu awutie no. Hwie na sedi anwoma sikọ wakata no. Si yaka mu nsem nyina asefem. Na so ekura yekobi. Yey Ghana for yekobi. Omra samwa. Wa bobo pen. OFORISUO. Yenche chief. Ani ahefo. Ya fi ompam so ma fe. Nya asem ketwa. Me nwa ba ko Italy man. Your friend Pepe. Ano ne guy name no Pepe. Pepe no eba twi a ede mako. Woji mako ni tum. Oji tum ba. Anya bone kwa so. Na oka asem bi. Na yaso abu. OFORISUO. Your phone yi so no. The way a man for sia frɛ. Pepe ti Italy man. Enye ono nko. Asem no abosu. Ne amanfo chese obia Pepe se. Omo no. Be de mafidie koto mo wa mo ma. Na monka hu se nye obia so na pebo. Ade na mo ye no monka hu se nye obia na pebo. Na nso emre ne nukoda ya yenko. All work and no play. Sa ade bia wo. Na amamre. E wo se yeso ye kan ball na asem ni bi. Ball na mini ball pa. E wo Kumase ha. Kumase amakom. Jo. Simple school mo de. Ya ka se boa o je ne efie ne ekomika pa nti na me bo 7 o se efie me nwane Abu National keti Abu National me nwa pa ono papa na epani ansa papa ba iti ne efie no na mika no ho iti me no na me komika esa ni bobo na obi a obo 7 bia se komika unni mika bo football rings na wontimi ena ho na meka nipa bi ayo mani ato nchen na football ankasa obi ka so ni me na me nan minyin na me nan etene me na me nan football legs na bolege okay eti me ba bia me woni bia na nkwala bia no ye bolege wonyini na asesa na de tie ni me na me wo football name okay obi a so ni mbo bia na wa bobo pen no wo guy name a wo de bobo Niche nipa mako no mu de omo ankasa rename ede ye wo Ziko Abedi Pele darling boy ye wo sa no man so what ya say ye ni sofo kwabena bia wo football me pa cho ka footballer anasa ka sofo minim sofo kwabena be nya no kwabena na make OFORISUO eni bi wonu ma tete black sawo wo ka football mami kaza mchiro be me bia oye ananta na sapati oni bobo bolege odi be ma oye bolege odi wu ni bobo me number 6 odi e mo munu nwie ye be ba so why ya bro no so ne guy bia na ne bobo na ono no edin ya na ekuta na nye football name ba no e sofo na sem safo akonya asem bi pono enye wo sofo yi na make aju na e friend sofo kwabena aju na ohwe na ono no de we na height sitie no no yo obi a ball no koto ba bi on na koche ne ba ye bo koto wura mu a da bi obi OFORISUO mani twin di fo nyu one sofo kwabena we sofo kwabena we ngwa na de sofo nyu one woni mabobo da atefo ade omo ye afedi aba woni maboda odi ene mo sa din kwa mo sofo kwabena din okay ene odi access sofo nye odi wa register ba choma register mama yi sofo ni free kan kwabena da bi okwa ene mama yi kwabena nam kan sofo okay eti na ye friend sofo eti ono no se simple school mo ye onua on ti ye bobo na wo se san sofo no sonwa eti unim inua no ye tim bobo na akoka dua no so owu so ni se ya ma to na efo na ko be ma pa tenten gram a wo fru dua akoyi bo aba ni ye ne nkra ye telephone vat na arewo na ono na wo ye bo ma na wo ye bo boy wo nya bi obebo no o passe bo mo no se passe ma mabre oni stamina de bobo to no de ense wo cheche bo na nipa bia ya na times wo so wa ana wo tintin bia no uhu na sankrofo na ya mobo ama wo mo yonkrofo bia de bo ma nipa wo ye round wo ye krokro a sankrofo no ya na times wo mo kro mo ta che owi ase pa nipa bia wo so wa bia no ya na ball enye na dwuma omo de wrestling ene boxing sa dwuma na ene
What they no, young two bobo had Sako Bobu Gaso. The Jasso, there's some made the born friend. Maybe do not a star player. It would Gaso. I make a chance. Not just have a Gaso for here. Almost the man, but do bought time and walk about Gala. Much at that frame. And mamma TNT or the band. Yes, I. And you're not Medino or Massa money, dear. Me, na young fan from you. Near Fro say. Near frame the boy Abi. The boy Abi. The boy. Football swinging the ball. The boy Abi. So Abi no. Minyano atadim. So I said the boy no. Aye football. Okay. So I said the boy Abi. Eti na me no menya wo mu ano mo bodanguation no matofo o mo da forma so mo bodanguation no me bi jabo na nam so metimi keke ei mo pa e wo mu se ya ba minim se da ko edanya SOMPA ne FM station ya na times ya wo Fox FM se BC sa anti ho da na ye behu abi no ye behu abi na na amasan kwa wo pa o kira nipa bi pa o mo ma ye football na yenyi styles yenyi size yenyi skills kaka no cannot do what to do so it was so anano what can say minim see ebekom na football na e ma ye break ye dwumadie sabe ya ye sabe uko nwura mu a ye fra boa bi krotwa manza obom se ya na mu nyi edwa ye ne katecha wada romanti so ko to se krotwa manza kra wuda na no ma da wa mu ani mu a ai mi ka baba enu nti na ye terms na ye fresh terms bi wa fidie so se yaba ti na yaba me so mo mama me yabo eno no SOMPA mo pk ye pon wa hu me enti yaba emom na wo ka se mbi se break kakra bi wo ba bi wo chan se be san ba ne fiada emom nyame ya adom na se Yesu ama eda dwoada ye tiesim de me matene no no ye yabo yaba eno ne yaba eti we ne de yaba for in advance ye catch re yan crofo so at say stay yaba the boy abi enti we na yaba no do bianka dem and then nipa bia ye happy papa ye ka yan crofo yi ba ya magazine mu ne ya maami o te akira hayi sarakoba da bi ya maami bi maami sarakoba mu nyina ne ani adu ke adu sia college nyina da one amu nyina no ro mu a na no me ko maami sarakoba wa fon na so maami ada wo se ma dwendwen no mu wo ho a na ma dwendwen so ate ke adu ene se me hu no ne one ajewa ko de ntoma no so wo twen wo enye hu meka I said we yam sese wana we yam sese me o de se na no me ba de me hu ntoma watoguo insuru enti ajewa ya chia wo mu nti sa ni pai nyina ne nkrofo a sebe omu support ye ne no omu support ye nyina onim se enti ye ne nkomo a yatete e wa ba bi se wo mu a no mabu o mani afa ba bi bia ne se no mu nyina da no mani ebetie SOMPA sempelipa meka chu na amanfo ko a wo mo je ne na enya sempetoa OFORISUO me gina fidie su aka de ba ye nim nyanyankopon adaroma wa wohuru ne nyina afiri ho ama yen ya wie bibia etu nkotwere bebi atwere ten ye mpesa me kan se ade a wodi ye wunua anya ne de ne mfa nye no me de omra samo de me de no ma miensa na mienu na ye adwuma wotemase adwen ma wotemase ade ko ene me kan na sa fidie wo so se ya ba se nkrofo ho omu sisi nipa wa ye sisiw wa ye haw ya mafia wotim nipa bi wo ho ma wani nye eni to ne wa ha okay se wo nipa kro se wo fi se wo de ya bo wa ba wi se betiti nipa ma me ka sem che wa se muduru ha pe na ye wadwen se fa me kokot mesraw woni mu kokot nchen ye fa kokot bia ti asem ne ye pa ye fa kokot bia di won bi pe no onse hu de to so etu OFORISUO media board ye wo kan bo asem a emo yakọ ya ba fie nya hwe sebe o mu kura na o mu krom sebe o mu host program no o mu ko ya akire din katafo din o mu kura no manim gu ase na no dene akire din because o mu so amanfo su trim odin FIFA for mo sesa no mam dabi ke host ai wake up de ekwan bi so no konko ani mu kakra nso bo no mo fa mo nsa so no mo tunwuram ne anya go o dabi anya ne sa ya na ntimi anya sa bo ne se se adu akire ya na katafo yi sebe wo hwe kata o mu bobo da ben
wo mu say omo chen bi de bi so chen na se be be host to ade e open ceremony no mo ye na within a yin ye musika enyo musika de but in fact omo so ba e ma park ye fine eti ye be sere Ghana ya ba de etwom kotwe be etwere de aka na ye hwe ne emfa enoma bi edai enkeka no ma bi si animu na bibia anya fine na Ghana ye pa bambodo okay odifo Ofosio na wo so bobo mama nchia menua ba Sarakuba ene ne bagay no okay we fin di kakra menua ba mechia papa menu so mo yo kodru fie so Ofosio me ankasa won say menua panyin ni wo se kofo okay former player Black Star menua no unua pa ene na medam hodie wo se kofo awoni despite enam minyeni paketwa adam tefidie so na minimbo na odi na se metese sa kuma wood for no ko ball no na se so shego Ofosio a chambe block panu am wodi se o kai se me de video no be kere o wo shego na me she jesi me kai pa na me boot ye kama me kai me singa de kama na mami kasa na uni bobo abi wo se singa odi for say de obi an touch singa odi na bobo kodru he Ofosio mi bobo ekodru o se obre o odi he odi for mami kama se odi for o de ma enha ho se na wo ye mazo akora no a ball no team no o ka ho me na se o hwe me de kufo na o hu se mi ya o mo se no mo nso me pa de bi nkasa sa de bi nkasa sa o mo se no mo o mo nso ti o mo show jesi amara o mo aso nkasa sa me number 6 wo de me to number 6 ya bo mpa me ho na me so bo mo de ma ne ye fede se ya me geto me bo me chester se me nyaji bo we to pa na bo we ko kakanya se kikiri de bio me gibo to boko na me sa me na right no na mo so bo nim na mo hwe wonim me tibi twia ma wo mo me twom gratim ka za de bla bo ni be me nua panyin no se kofo o ti me twetwepo ana kipa ko me tibi twom wo no ka se mu za de bla ya gro ni edi me nua panyin no se kofo mfre no na mu sa no se kobra bo se no tete for text message bi aba me ni efre me boa me di party metima aye mama kama sa no me say text message bi aba text message ne ko here yire de ko ama eni wo de ni wo de wa ni wo but se what sa ko here yire wo Michael pacho o de cheme ye be o test bibia o se ko fo mi ane me o se ko fo fi nzima be pacho na be mi ezimeni ma hunji o bla na Ofosio bola ne ye bon kane no enye bini no he sisi ss me se ye de me gina blaster ni ye de de ayu ofiri mu a na se me pa be shepanity no o ka sem kama mami kama sa de si enyu obi firim ade wo ha ne say o ka sem me ka sem bia odi ko de wo say me say no o di se de wanyini blaster ne yanyew wo say wanyini bla go me se no wo be ho Ofosio enye program for what I say ne tie say blaster ba fie de na wo ka ze mami kama se nya sam de ba Black Stars wada wuruma che de wusi shegu na no den na man shegu abede wanya bi asere football name ye dai the boy abi debi yes o football you boa obi ba boa fa ho to form na me no ho omo no mo me fans pa ye ma odi wo twitwa kom se anu ma ye nya wo mami kama asem o bobo de ma fancy wo nye prayer za di free tete ye ko akata ya enye ma na mo chef ayi o mo ska go 3 e ma ne bojisi na go aba umomu de the way am si po asem mami kama asem me kanfo ma po asem o ana se ma po asem ana me kan wo ye be ma na ma po asem a go be wuntem ko so unse o ka sei me unse be ma te ka front to that we yade papa o da bi me so wo sympathy mama sana mpesa ko beche eti Ofosio e man me ye fan sana na go no ba na number 2 me sa sunim go da wo so wa so le ma do so chen so bo mu a wotimi sa aman ade kura no se wo picture na de chem na wo jesi na ye fi
Oh, there be nkasa. Jesse so there. Oh, there be menka ne boni so. One ball. Obi oye player bia na. Eso Jesse ni efi. Oye striker. Jesse oye striker. Unimbo mu. Oye player. Odi o Jesse tie fia Jesse why adwuma ni nyina. We keeper na ohun tie fia. Nje so we are boy. We are boy ni a ye che wonu. We keeper be you Brazil for keeper ni. Sa Argentina keeper no. We jina ho. Odi na wo su bo se na 100 goal. Oh, me see. Minim bo na mo 6. Now me bo 6. We 6. Na se edru ba bi na show keeper record ya na bedem. Me timi ko da. Yeah. Se do si one no. Aja no kan na mo se wan obo kan na me 6 years old. 6 years old. Odi ya ko blaster de ne so na ko ma me ye bo a ho. Ya ko blaster no. Na That boy na. Wonimbo mu pa. Wonimbo mu ayi o ha dwene o mi kasa. Na kasa maso wa. Wa na say. Ah, odi bibia beto said ye on na no kunko se kunkrofi. Aja say. Ofosio. Blaster ko kata. Na anano mini FIFA ekasai. Ghana ambassador for footballer. Na mini kasa seka na dawroma. Baby eduro no omomoden se odin beka ho. Jo. Nti Your friend is saying. Ghana ambassador footballer. Yeah, so many all said you know na kan yo you ma tactic off. In we can get them in the jado. Eti ofosio dey tell kata no mako. Ya oni dey wom. Okay. Ne kura nyame animu ni. Ghana mpanifo hu se. The day you ni nwia no omunyu mu mfiri bo onim. Me magenda no. Omunyo mu mfiri bo na omumfa enkrofofofro na omasisa game nim. Na kudus mommo. Na omummo. Because omu gina mu a ensembo ne praises ni too much. Man kan fo no mommo. Praises no too much. Ana bo no say penalty ba mo munye hwehwe ni mu. Park ne triska. O maniska ne de moko. Enti nkoje wo se kobobo hwehwe ni akoja wo hwe okogu ba bia kobobo na fa ba bi. Yenye ne saa. Ese na oti akoma. Se akoma te oti enti. Ene ene no ye compare ma mienu. Born a see no mammy no come to come back crepla. Bako se Ghana for anya de bako se enya we. Amman to kwesi enti e be sere Ghana for company for. Game no se yetimi ko ye ne kura ne yeka ye koduru knockout wa. Anka samreke ya wure ho no. Anka so ate. Hwe. Ye baby a wodi enkeka nko ho ne hotro. Baby anyame di eduru ye no Ghana fo bia me mfa ne saa. O bla. Baby eduru ye no. Etike eduru knockout kanye. Ye koshia Brazil no a. Ka be ente. San wa nwe nkyere wo. Ye yiri no mko me peye mo. Ye ni Brazil fo koshia ya. Anka dade no. O yiri popa da no ofre o. Kobra na we kobra na. Kana why wan so be Brazil ana. Ka be se wo mu. Ghana fo makuku duru so. Na uni edu atuduro. E man ye no motie no. O powers. Okay. Ye duru ba bia dia o mu na epushi ye me yeko. Abrewatia. Kan ibu aso ya yire nom. Abrewatia yenko mayi odifo afrim. Abrewatia. Ofo bema. Ma yencha yetiefo nyina na yafi wonom papa. Mejidi yese wonom so afiye na ti ana yete efi ana se ewo adwuma mu nso yentimi ma frama mu no. Dodo na efreye no mu bi se bi test ye na ye da omu nyina se omudwene ye ho abribia na ma menko eye UK na menko Mr. Boama ho. Ne fie wo mekomachi he ya na nso ho na odi ne nkwi wo ho wono anu akra da na wono so ebisa mase na mami Jackie wono so wo France abrochi ye chia omunya ma sara ko ba baba ne mechia papa ye nyankopon koso a enhiraw na menchia mesofo panyin Reverend Dominic Entry wone ne ho kene Mama Grace omo Kunta Select Road Baptist ofo so bema o se ball na ye ko ye na na se den me ma ball pen for where the LAJHS. Sometimes some ya wo hwe ne abrewati ababi a manyini ewo mi fie madu na me height nie no. Wotimi wo se mi so na me pru pa. Na meje ball 5 wa. Me ma no na ne bo na me. Debi. Aba ya bi e friend akwa e bo na me ne me ma na ebo. E me ma no se wonom ye ne ye hwe wa awasa no. Na ma na ye nim borobo na akwa ye bo ane me. Na me so me de akwa ne akofa me ne emi no yakoginem. Na ye kwa se mi gina 5 a obehu no madru eso ni namu me ne namu sa na se anya ka se bono de park ne ba bia all rounds all angles 80 but me drew me wie e wana me to aso odo aso suku di aka ni nyina de
me de koye volleyball volley de unu aba me ya de okay aha ase na omutwitwa me ma me na ho ye o se na want me am netball se wo no wo tia netball me netball to pa na me ho ha na ade ba ko ne se asa wo ko bitimi ne odi mpunimpu na ntia ne se mpunimpu no dey your town obi otimi ne odi mpunimpu bitimi de na wani so biriw na obitimi de ne ho na batwa be wowa ma eya mani anje netball mani anje ho krenti no me de volleyball ene ball so football wo de ba me bobi me yire me ho so abo minimbo na yenkọ Ghana Blasters ye ma wonu ma modie na nso no o mu anya yokoduro honhom entimi amfa nkwanko manim e de se de na ye nyina yesusu e wo ya adwene mu no na OFORISUO bema say ya hwe performance a Ghana Blasters wo mu koda na die e wo kata 2022 World Cup ni ma Ghana fo binom beka se bia wonom ya ade ebinom so beka se bia wonom anya ade na obi ane na adwe mema brewati ade emrantia no ebi omo ho oden e na wonom kwatra ya wonom duru ba bi omo du no de be ma be ya no mo ye no ebi ane ye wo players a omo wo ho a nanka coach Ado obetimi asesa wo ma na se obetimi du omo ahyehyehye sa team na wonom konim ama omo timi ho aye den ama omo timi akobo akwa omo na so no ama ne sa one thing na ye hu ewa eye Ghana football mo ene se mpanyimfo no se onye player bi a one man kasa e na manage wa at times no onka team ne ho yenim players bi yenim senior players bi obeka se bi say mame mo asamoagya din asamoagya ye bekọ World Cup wo sini butu na numutu o ka se obekọ bi ne ye hwe ni mu se mpanyimfo no e de ne beka ho ye hwe Luis Suarez Uruguay ye bra Ghana ko akwa nu aboni din ado de ne se kwache just say Uruguay country na nka so mo di Ghana fo wu Uruguay OFORISUO bema yehu Luis Suarez wom yehu players bi some time ago and some years ago bra na Samuel Suleiman Tali ene Steven Apia ne yenua John Mensah no wo ho no na wonum nyina ka ho bi oh yes 2022 World Cup we saw them there yes omo be gina mu boy ya hwe Luis Suarez ya team na ye de call ye no me ka kira ye maturity dodo na enimu no senior players dodo na enim bi na no ka ho bi ye ball na ye sabi enye sabi a wo kwa training kura ye de adwen so na ka ho ena biam nso no ebi wo ho a aje se wunya senior players omo ye international footballers international players a wo bi ehu na wonim se hwe ya friend se Ronaldo sa penalty bia okoya referee Germany ye de penalty there be wo na ebobo na me ya tueska akọ ye de penalty because you know referee the cross process wa anya wan hwa ne ho beba asem ablante ya amfa ne ho anka Ronaldo wa anya ne hwe onko eye ya friend sense video no room won kwhwe no o say no na de ne call referee international players no e was say wodima no enti senka ya nya senior players na won mo bobo na che na eni adu o mo kogina mu na hu kurampo no ebetimi ato ye opponent na ye no mo bo no so we say yi Portugal ye din kan no mo boy ye play ya anye ye omutwa ya 3-2 hwe ye second game a ye ni South Korea boy ye ende nyame de ye ho afofi ne ekwa 3-2 so ho no kra no last corner no ko boy aka asem panicking ayi big game bi na ye de boy ya ye de wie ye hwe ayi enkofo ye no mo ko hia last na Uruguay for two straight o ma twa ye ni nyina na kire senka de senior players ni bi hihye mu a me gidi ye senka be bo na mpo no mo afa no mo ba no ebi ye international players a because say bia o mu ni managers a won mo GF ho ni ntino ya amfo man ka ho eno ne ye ne bia mo so de ohene yire me de mani hu ye eni coach a ye de ne call ye coach Ado ni changes nya ba ko kra onim changes in tat senye wonu akra se mo famo adwuma wonu akra se mo famo adwuma ena bi before say wonu coach bi famo adwuma before say match no mo ya friend saying match no mo January February match na ye de adwuma na hye ne nsam o ka say ye wie World Cup na ba bi e bekọ akodu bia no odin adwuma beto ndi odin kan ye eti say wade na adwuma ne to wa we say no ho ka bibia che Ghana mpanyimfo a wonu mu di football animo no sometimes ya na me hu ade bia ya na wonum criteria o mugina so aye o muselect sa ye friend saying ye coach say empanyimfo na wonum di anim no pese coach Ado say o ye fresh ye kwa World Cup a ma men kan say ye wo coach Milo
ye wo coaches ahodo bi a wo hwe sa Zambia coach ya wode wo mokwaje Africa Cup wonim se ade a wonom omu baaye ye huhu coaches bi a wonom ewo African countries wo mo ball bo emu a wo mu di wo makwa animu anaso mo di wo makwa nkan wo African games im na so ye hu bi wo World Cup no coach to say ade a wo ye new to everybody. And the American questions at times and so no referees no any players na omu gina mo no no mo pesa one mo hwe coach kola one so gya ne huhu krampo no enso timi ma one so ba form say bia ye nhya ma coach na nim hu ase because we senior coach won na wo dey we bi anim no de ne kwana sa ka say ono wonim say ai na me busa say na Brazil mo Dani Alves na me ka say fufro na abawo se tete Dani Alves na o tete ni no wa say no me just say Ghana ye press yes ye jawo mo nta me just you obi kwa say Dani Alves na imu na bobo ya bambuo ba ya tembidie no ya bambuo ba ofo so be ma me de manu si no wi ase ye se wo bi wo fo nsa ya hwe won nsa won say ye kan ye nua ayi ye friend say asamoagyan okwa ball paneti a wo say na ye nya no kra na ye koyanim che ye free good irogwafo ye no kra po na ye free mu ba ye hwa ba ye twa no irogwafo ya o the day you ni nua na nipa bebre wo Ghana ha se o mo se ye nyi wo mu free minima de krontia bi sin blaster na ye mo papa dia ye ndie saa na aye enti enkosi se wo man na kasa blaster ho do ya na wo mu free tetentere ne no ebe saa ba bie mu no megidi ye se braso se mpanyimfo no wonu mo hwe na the day you woni ni nua no so ya bibi fa ho ma se wo adwene no me ma do adwene ye na me adwene ti enyo mu free eni pa do na saa no mo ka because akose paneti we say Jordan so na wo connect me no na ye timi share ye go so bi o Jordan crowd the one say bi no mo say your friends asamoagya what na nche nyina no wo bia wadi football achi bia nim say bia the day you ni before ni nyaye enti na ma na kwatena nche what you say captain band the hon sensem ya yete ye na ye de abo asamoagya wo china ye de abo dede na ye ya dan ya asamoagya enyina mu na dede mo captain band eno se sa na ti mo blaster mo blaster so man timi afa anko ba bia nyame ne ye boafo ye nhwe se bia mo betimi asesa ne memu ama ye kunim bona bana Ghana ye kofofla ye timi adi nkunimu a asempa nipa dwumadie na waso egusu awutie no se asem bi ba na se asempa nipa yanka bia na ne ye ama esan se Ghana no asempa nipa Ghana efanye ho na blaster ano so efaye ho say the blaster ano si faye ho no ye dwumadie no ye social science ye kate across eduru ba bi asem bia ye tumi ka bi na say the blaster ano asia kwawie no ye de mpaibo etachire say the be ya Nyankopon no a ebehwe na ye nya players ya esombo etesetete no na enka ne yakasa football nation football country oseko fo minwa panyi na sese na nya asam ketua o minwa panyi oseko na die be pa ene koso bayira humamu aye blaster ya mana mu akese hwie die na sisa chajama se ama atwene ana ye blaster yi na me kan sese blaster babobo wukumase a na nya asam ketua na abroti ama me kan kire o se Ghana enkoyie nyina no Ghana for timamufo ni mu bio hwe Jesus ya na ye ton Jesus ya na ye ton a Ghana doba Ghana fom na fa manfo de se ne oyo ekoto Jesus hwe se Jesus ya bo ani ye ton no Ghana ewi ni ko na ani je ba no na Ghana fo atum sa na sa mo so dia na mo de mo ani akoso obi so ene o man wonye ni ye mo fa nche mo mo sia egudem Ghana ebi ni kono aka price no kwa beba form ni amanfo atimi ato ama no alatadwa na fe omutum abranti anti sa anwoma no a ekoso no nti ebeboa ebeboa okwan be so emoa ade bi wo enye Ghana Blasters jesi ne nko a ye hwe se bi wo a ye nim se na nse ne maboa ye tutu mu anwa 5.5 gallon tintin ko 4 gallon yi bi e ko 10 million ne 10.11 million ni ade e se kromate so kra ye se 7.5
wate ebi krampo ni de obi ane se de ositon na ade ada me wan me kwato keto no fry talk keto ne ba ko a almost 40 cedis that tia bi na ne yeto no 58 e kwa 20 cedis na afi krampo de 40 cedis once obi wo ho anu akofa ne ma na gu ho dada wo ya bia yeto ne ma ne mkura no obi adi dwa opemfa so bia nko de sempo ana se kaple kakra bi na beto so no wo be hu no de buobum enya wane dollar yi ne Ukraine tokwa ni twaka bia na ne ma gu ho dada hwe se ada opanyi bia kwa akwato ne ma wo tua ka wo gina ho ama me nkofa book ni ma okofa book ni hwe ma o se menya ko se sia se ya tumu o sa de bia ka ho adum de 2 hours be tutu no mamo so de juice ka na me kwa no ma sa betum bia ma nsa nka se o je ne ma na de agu ho de ne ma kwa no my Ghana se nyina no yantimi amwa ye ho a obi ani ho a ana se Nyankopɔn so ma ne bofo mfiri so se wo meboa ye yankasa ne ye abolo ye amim obi wa wo chi ne nua no o mia ne kompa wo wu pan so no se memia no enfa so die bebrebe nti a dwadifo ne bi paint no ama ene mama ye de ama ye nyina na so no ono so wie no ukọ obi office ono so ko mia wo ho se wo mia ne ye se apa mi aboa no na aboa so mia asase enti wa ye wa adwen se wo bu edwadini bi na se kua ni bi ono so e bi obato sesa wa bi no wo so e dan ya obedi bode wo beto bode na ono so de mia enti sa na ekwase nyina ya asesa ye suban ni anya ye ho se bia ye nyina betimi aboa ye ho ni abri bia ye de so bo okoba aban e na aban ye nyina ye ne aban no sesa suban na sesa me suban no na betimi aboa ye ama na ememu aye fode ama ye ofo so be ma okay na odifo Abayini Ghana obi anya ne nwa wo twa ne mene Abayini ntimi sese ho hwe Jesse say na 45 afi ye wi ni nam 150 ni ade we say ye nhye mfa nko office o ase kire say just a match day na said ye sikoye no kwa na efe wo so de anopa na hwe said ye Ghana fo o ma hye kalasi na efe kwa ofosio me eduru bia bia no matutum o ma hene kurampo de na ye me fe ese ono on se sompa ye osofo kafra on se yi sompa sports career budi abene Messiah ne nkofwe omunyina apostle munyina ba mu yes mo bre na kadu morning show tene mu a ojai bibia no munyina de yes sports obehu o ma hene no wa boni Jesse red are red white are white no dey say ase no na ni abra magana kasa no oya gentleman abribia no ye hu no in suit mostly and ebi won so crampo na obo Britain no dey abetena no obetena onya ade a otai hye sa t-shirt ni ade enso o de Ghana ba enso o de Ghana ho do hye entade ne ba wow na o kwa akoye na say o my Ghana ye nyina ye de do tie blastage na dwadini wo se won fa so pede ya wo pe no dudu nti no wo be ya amane ma so so aye henya sa de a ofo so enya de be boa ye o mu enya sa ne ma na be ha adwen ha de be ha adwen eno na ya na ya sempa o se ye ya na ya saseni ya abondenden moja na nanum hwegu ye na sa moja no a ye na nanum hwegu ye no eno no na edi ahim ya na moja no na nanum hwegu ye so majo man yasi hoyi sa moja na edi ahim ya asem wo man we mu o obosu me kaketu me ko techima kwa na so me refi ba bia omudi dwa kese na fi wose abofo ofosu enwo garam de book reason enwo de hin bi zomiana zomi de no eno de de 55 oho na 55 nam tobi ana me ba ya bedru mampontin to me bedru onam busa bia 1.5 enwo na me yi kire no ne de no so class wati or the mam 1.5 na abofo ho ye say 55 e ma ne nyo nwanwa enu 60 series fancy ho echina busa make buo wo sto bi enti menye sure se oma we no e be sa akofom na woni made am de tato am wakasa wadawroma ma menka wonu sade bia wo ye bia no ni nyina be kokko wie Kristo Yesu anim so wo de wo ye bia e ko wie nanim eti se ebedum le mi na wo bompa ya tie nyame se won saw yale a wo bu nwia wo di anwa 55 series enwo e de kojo obi 1.5 eti nyame e de ho ketua se yade ni amane ya wo de be ma ho ene su de be bu aten wa asa ya honom no eti nipa bia nsa cha na adwene na emwa me da ase
Asempa nipa dwumadie na waso egusu awutie no nonso abapa ho sima aduanan ebako 93.1 na ebono nwatwa yebebo na ya wura TV no so na dwumadi a aka nyina da yede aba down odifo po kwabna wote ne ka omono asamoa sa na wohene yire abrewatia oya ono so otene ka enwoma ekoso kama chief executive producer ma dwumadie bema wusu kantankranka sabrei nana ya mensa brampa wo ha nana ya mensa brampa ko ba jasi na friye enso ewo ha wo moka bema wusu kantankranka ho na enie stories wo mudi epia banyasam keto akra na panipa ba kwa ba wono so da drum anyasam keto akra mrepesem yebeyi no na yede na kira bema pike ono na ye me bonkum hene a wo chinchin fidie no fruma ede emame funtu pakatache na sa ya ABOAGYE fosuo nintin fosuo me na meti atwam na me de asem penipa ekobose asase so na yaye ho so do drivers touchline ko a na ye nenam yakoya ya samba na ya matiefo atese sabre babi a yekeka kono ye kobro nyabrim odofo hwe ho ye yekeka kobro nyabrim hwe ho ye papa na sa hwe ho ye no ameka no na yekeka ede ama wona wo free kroketwom eba kagetia wabedi dwa akoye won krunom ana wondofo aduane bronya brei mise nkwaya me pepa ye wrewre nkwa mani gi hu ye pa wrewre nkwa no hwe wrewre grabi wrewre nkwa ne akokọ akurase akokọ no a wache no ne na pe ho no mani gi hu ye pa wrewre nkwa eno na afi aboahema ye na midie 26 bibi ana me kwampo for J concert na makohwebi nene so de asesa enti no wana wo free kroketwa emu eba kumase kagetia no ya omunya hweyie esanse eduru baabi a yennuanom so no omuso adwuma na sore si ye twa bag ihu ani uboto ya tumu ani enu ti sister se wo ba kroyim na wo kotonnwoma na se sister because madam brabebi a oyojefo eduru baabi atie no wate enu ti se de bronya no esikeka kono na wase afutusem no na medeba na se de bre na si akwaye no eyahweye bronya no ba no eyahweye afe no ekona wie yesa emu nsem dɔɔso emu nsem no dɔɔso papa enu ti se wo ba na obedi dwa hwe ho yie papa enti ena anwumrei asem a meka kye yenuanom omo free kroketuam eba abeto nwoma ewo kumase no hey dabia kwasia badwo dabia kwasia ebadwa sebe mpraduasa enu nti no wona waya wadwen se wona nka wonsanka enso dabia obenya sika ato ombotom no oto amanfo obotom no wo mo nsem no bi na meka no se dabia kwasia badwa mutu amofo kra ekire benya bia wia mosomo mamwani na ho momamwani ena ho hwe wona sama 2 minutes na yemie phone lines no yama manfo ani na ho bronya bre wo kumasi kropon kagetia na enwoma enkonkai pa emisima mienu na yemfanko futusem wo de tete futusem yaka na so edan ya ye onkrofo bi a ebenya wo mo akwa yo free sabi krokitu amba ya afide ya ewo ya change ayi so 1 million aba na we abai ohwesa na kwa ebejo no se masa wa hwa ama na broso nti isika na broso fa bebia wo so mpa chaw ade so ye hwe so ye nyisika so what the American ayi bi na TV ke ha esi on ha sa edu sa time we ya na nipa bi afi no be sure say ye wa emi akwa se nyawe ye free baby ne bayo so akwa hwe sa akwa ye tata ne baby agina wo se wa hwe ache wa pa ko masa wa hwe abrusu me nam jeje pa na chaw na so okay maje o say na ha oji sika ne bi no se maje o say no je ko waje sika hu kwa ye besre buronya ye ben obi sika hwe obi botom abrewa nya adwuma ma no enu ti de bia no bibi se ba ye tufo ewo ho na nso edan ye ebeyi bi na mum ye kan se ye adwuma se ye ka ye besre na sika ho asema ye den mu amu ba no ye besre mum yusu mu box no kakra sa na ye beka no do ye ne ye tia akra no ye ne ye tia yi obi koyi sika wote ya o wakoyi sika free bank na etuo si ne so etuo no so esisi wo mo so fa ye toys
etimi kwa nka menya kwa nka sa twice person nka ombra de ana omdi si han bebre ye twice o na etu mo osum etu hu se yetupa anaze ye twice eti ye besre mu amoba no mu amoba beto ya no ye de betimi de aboam because ye listeners bebre free nkro ketuam enu nti na ye nya sa opportunity we ya ye ka kire mu ma sebe money na ho na mu use mu box mesro bese me enko na menton gold ma na menche gold nipa no sebe okobo ase kra na ho kra yetu gold no takwa no na de gold enhye ba bia wo bransa na watu gwanso ha ya na anu obi etimi ka kire obi say bra na menton gold na me ma diamond na ni sika wo bag mu ya wayi de amani pa no say ko fa diamond na ba pabam na we asem papa ni ye besre nipa ma mani na ho ye be yibi de dan ya we aye kan utwumuta na wo kan no fosho se de bia sebe bakwase abakrum eno de utwumuta ye be yibi de nanso mumma ensusu na mo wa wutie so boko adwobre wo odifo OFORISUO mesre minua mpanimfo aposifo kakra on say every year bia no ye wo mu a omko training a e don ba out ya na ejeja wo mu ko traffic ni ka geti ade ne manema ye besre mpanimfo say anopa bia mu ko parade asa na ye jawo mambo mako mpanimfo nka nchiro mu say enye trotro da ventiro mu ko de bedi mani ko sue hu ne nti American mesre enye trotro da ventiro mu ko bambo nti obi timi gina ka na chi na bako gina ni mu na o monfo ya owie no agene 10 cedis ese ba ye adwuma eti enese me kofo ka mi hu ya se boy bako across me na bako abo me mensa na kafo no ekwa na wo yaso na mi ja fo ni ma de odi na mbu ne minim me se ko ene ya me fo mi kwa kwaje na so de kafo yi da kan timi ma na ka ba kan agamika kwabrade ni se sinimbu ofidie so otofo amame ekodu bebi roko wodi so ya wo po ho asem o what I say asem kwa me aka me nka we me meja ka ka yira ya and then opposite for boys no obi no say yes wo guy na efekeke as a comedy si bi na mi because oba na me hu no say o moye bi to oba na mu hu no obo me se kakra me jama we no otana bo ni minim wodi for fun we yira ya kan timi meka bra ma bre dama bre mesifo de obi gijim ko be bontu ko abro eti oye sana body for ne ba ye no na so mo nche no ono wo hu se be ma na aso ni mu ma boni mini man kasa na wase da wodi amase wa da ro maji na mi je ma de boko da ba cha transform jam se mentra e ko achiri ye be sira police oyam she oh yes unye study de de obakosere menua omroka no eti ye be sira mpanifo body for no ko palida no pa omo kan kire se nipa on ba munti mo nko gina ka achi mo nko loduka o mo nye lodum boys police ni ya frose be boy we lodum boy John kifu adwuma yin sebe ni omunya na John kede dodo na anu so masa akwaje ye o bra e mo ye o eti sere ye be se na afesu no obi ahwe ne wo ye se de ye kan na be boy nyina abrotia OFORISUO be ma ahwe yi nansa na me ko kejetia please for ya semi ya osofo ka binom ho asemi ogina ya friend is saying wo free ka yetia yi na so around about one ba bia adwoso ne ya friend is atonsufo trotro ni gina na please ni gina ho na obi lo omulo di wi a na waje 5 cedis mi gina ho pa mi gina na me take video na ni nyina anya bambo ni bia da bia anya bambo ajo we ni nya adwuma was yese kwohwe se be ya wonim se enene 3 days asema American ya nso no abrante bi minam ka yetia ho wonim se omom tutu botom no odi wachi se ya omo ye omo nsa ne se odi rema wo ye ne se na odi wachi nipa na bo api so nti no ba ko oto ba ko botom ma me hu ya ba na guy no bibia ni botom se na ya omo ye wa omo de omo nsa tia se nti ye no paso no yes enti sa niam na wo se onom ti omo hu go abonti nipa ne mu na ne omo rewra mu na ne obi wo mu abu akora mu nhye uniform na obi yesa na ema na ubehu sa wo time wo ba bi fa akose na wo hwe nipa don mu se me geji ade ne se me hwe de kwa wo bechichi nipa ba de wo ho eti yesra won ma fe so no de na wo ka na hu hia omo ba krom no yesra wonom no na mobile money vendors wonom omo ye mobile money ne so no ednada wo de wani kire mu ogomu ampatam ho ya ene won fifi mantem a yesi abrante bi e friend Benenza 31-year-old guy or pon almost 9 o'clock or pon or the sika be 300 million na kofi amanfo sika ya bebo ni to age
am robbers me no omudi eyi moto aba be so mu see ya o start ma one shot offer sika no so one farmer omo bo ni sire mu to o ma saage sika ne konti no yes le wonom so say se omo ye adwuma me gidi say sika dodo na akra na hu hia say wo de be kita physical cash e de kita fa go ayi no so e ja ban ya ban na wo koyi mo ba mo ni kra na yes ye tew nya sa ne ma na amafo sika so omo fancy mo ba mo ni so nti omo so nhwo mo so yi enti abesra se bronya bre e ya hweye se baby a wuko bi aka akwa na wofo a ya hweye 0551931931 0551931931 0548931931 ya hweye nkomo na ye di se de beya bronya bre ye nyina da betumi aboye ho ban na ye tumi akodi bronya no na afia ye baba besimo ye beba abefitiase ahotom ene odom kama pa hello 0551931931 hello pani pa baby a wo frefre wudi abantia auto collection no atene Unya omro wa ha omra samwa wa ha ho ye de waje so na ada wode just yenya mu plan show ye na moko sompa aya boma sompa yabo yaba wo pe yabo yaba no aha yabo okay Yabo. What me yere obaya ofadi mu wutie pa na jisa briu wo furu mo banyina na furu take tanani me yere do pa me pa o hello Penny pa baby a frefre wudi because on Abubakar Swale ni na say this from Nanapia ya chi Nanapia mame no kra adana papa no papa adana me pe bia di jaka kra me ko o sina na fa ho na fadija okay Penny pa bronya ba ahweye ahweye ya so na mo kan ya pa ya femo pa ni mo futu amade na so bia ni da ho o futu be ma so mpa ga ko ni na mishramo pa ele titu data de report na mishramo okay yo to fia pa na mishramo pa de mo ya ma ni so afiye o bia je no huye no ankoto sen baba agba kama okay hello so papo ya damasi pa ni de moyo na afiye na mo kanu e don for man discourse o ta die o wa o ta de die no so atu tusi so o free about dia beta die o ma tu tusi ene so mo kama ya me piasi o beto ade anu aye ne sei ya bota de se dia o to banti wo mo wa no o to banti ni dia de ne mana sa tu tusi na kwa be no mfa so te what are they about to carry all the summer one what is can oh ye bebu sa ho asem kina ebinom na yesa ebi me yesa me da ko hwe ebi ko kina wo tre wo mo ana mi hu sa mo ebi mi ko to ba ji ana mo de ye me na de o mote banche 1 cedi ne body 2 cedi no mote yi levia na zes kanom de ye dai o pa ni na mi sira ni bi o mo de ye ebi de catch ra mo se o ba tin ni ka won so paso so me kan wa te wo nyame ya domo ye bema oman hene ya odubu ache aso ate efrise Ghana fo kuro ya si yi levi enye ene de race course for ma so auto bank 10 cedi a na chese ye te wo de a na chese obetua 2 cedi kan wa na chese ayi 12 cedi na chese edwom fo ma na kura nim se yi levi na ye yo e china bete ho asem hello mawajo pani pa majeso na mo te say adom ni nhira odin ba bia frefre asem pani pa abejefo mo ya kwa o se de nya da ho ase jo na mo ya de odi fo pokwa bna wa ha ayo odi fo se be mo age mo na na mo ajo obi ajeso ya obi ama te mo pa kasa mo ma kwa ba pani sebe
Fani sebe. Zo. Oh, na. Yo. Hello. Yes, sir. Hello. Fani pa ma Jesu wudin baby a wo frefre. I'm from ABOAGYE. It's a fast brand new site. Yo, da Costa yenko. The agenda police was a man I'm working on. And then the police for the father book my phone. G run about to and where a bus stop. One of the watch stations will be super maninsi. Oko Kejetia, Eba Zoo, a zoo, and on a total for any station home. Police for the John watch station, old Jan watch booking fee. Father and I almost say police in Dumana. Oh, boy, now so bad. And to be careful, said the bay on my Kumasi, especially. Okay. Madam for Kwame Achi wa Santema pon wo kan say kebeya katasa hodwa Ghana Revenue Authority for jeje nyina ke na nyina ma post for communim kada om time giska pa kebeboa Ghana yie papa Kwame Achi ne kan anyam na meka o se ka adwuma Ghana Revenue Authority ye no ke na nyina ma post for na to hodwa wo mo jeje na post for betumi aginam ajiji ama Ghana ye kama yemfa ye last caller na yemfa ni nyina emre awieye. Hello bosswe yey aje kuma dance to say yo afichapo afi come to ye mekase wi afo bia yo Ghana police de abeka ka kwa central juma wo na be yo adai sen na mo ye central juma extra no ma ko drive ade cha no mo ko hospital ade cha no mo ko IT o mo ni kayo oh ya o ti fo pabla wa ka se mo ne papa Ghana boy ya me so mo die o di disika na mo di no me to so de ma ta ko ta so de mi krem de ina ye nyam so papa ni ya resa sika o di batari na resa ya re baba you aha ena yede ofre no nyina ebesie na yasem a yeka nyina ene se yabo awura SOMPA TV no so na yema yahwefo nyina akwaba yekoya yasaba na yasem nyina ne se obrade ye chinchini ya asem panipa yasaba na yekra de obi waka se yeba ye gina ye naso ye gina ye naso dada ye gina ye naso chirei ye gina ye naso papa na yaba no ne ye beka gum ye kagum so a ye close no obi antumi mie esan se krupo twedi ampo ba se yadom oka ne ma ho na ene yasem a ye ka kire ye nuanom a mo okuro ketuam nyina ne se afe no nyina ekọ na wieye na afe no ekọ na wieye saa no ya na emu nsem no so ya na untumi enkyere papa na nsem a ye ka nyina ne se wona wo firi kuro ketuam eba kumase kropom ha eba bedi dwade akodi bronya no ye besram se adawroma omo ba omo hwe omo huye omo yisika ato ade omo bag nyina ekwan amanfo bi eba won chen no omo bedi nkomo antiama uba na antia obi ani wachi saa no omo tates ne ba ko bra kwadwo na ne wodi kwadwo na ye kurase ni kakra kwa ade a ene wanyaw bra nie eyi bra na ma mi koko no wanhwe yie no de saa na wakwa jusika ma me ko kire wa ha ni nyina no wohwe obi a wo ton ade na nanim enyam kakra na wahwe no wabusa na sem hwehwe obi a nanim sabi mpraduasa nanim basabasa bia nkobusa na sem wode obekwa chichichiri ene etokuro musika ade banyina da omo ebeje afri unsem anunti asempa nipa fosuo be mane na badwafo asem o yede edam enne nwumire ne se munya hwe yie papa na ye besre ye nnuanom aposifo se eye bambo nipa ho adwuma no omo ye anunti dwumadie so a mpanifo asoma wo mo se omo nkọ na wo mo nkodie no ye besre wo mo se eye bambo nkuto enye sika jeje asem me omo na ekolodu ka ase no
eduru baabi a fine se posi ni bi ya ade ma na ye ni so na efede a obi nka se untumi nche obi ade da bi oman ye cha ade wom nanso ekoba no saa se wode po bi ekogye amanfo sika emwa krakrakra enuti omanfo enhye ne nso sade be ya bronyan ye betumi adi na ye kama na obi asika sem enyina entumi emayira enkodi akromfo abromfo nsemu Abe Herbal Clinic Mami Abe uko Mami Abe sie Mami wey na santa mo meni di komo waso foso bema muko ye adwuma no eba ni nyina ne se tarawa media SOMPA kumase me bɔ me dawuro ewo hoi abra ye bɔbɔ no support fo no kwan yo mofa so ye LPM no ni nyina awomo babesa yade na kyese tarawa media SOMPA TV ne SOMPA FM no mo di dwuma mo bɔ dwuma papa na Dr. Professor Abese me kan cho se oda so egu so esa yade wodi nubra nutan enyina dan habani nyina da esa yade na wo ba na kache ho a sie pani ko hwebi na ye de yakɔ ne yakɔ hu fidi a wodi eti dwuma wo ho na de ye me fa ne se Dr. Abe okɔ no ho no obema waduru a wode wo fa mfidie ntitiyem mfidie wode wo fa mfidiem o kan wasem na wode wo fa mfidiem se aduro we me de ma wo beboa wa ho den ebetumi no mogya na de asi asaw yade ansa no de aduro na kan se eye sickle cells no eno enna Dr. Abe wode agidi wo wiase afa na nyina na enka ne sa yade we ebowo a na kyerese wan hweye na wukowu ano no ni nyina ne se emfie bi da so udi ya ne wafira atiasefo asase so wose eye prostate abra low sperm count woba wotumi nwo bema nkwamwa na no aye mmere wodi bo ania ne se ehini ema no chiri sa pa diabetes in heart ya yefo ye ni enchirem ewo mame Abe ho enam san yade bia wose yemfa ye ni enchirem ewo Dr. Professor Abe na so ye Abe Herbal Clinic ne ho dansidie na anwumrei mani abra media se ye de ni enchirem ewo ho a wose me kan kire se wodofo se de nani asi abre no maso ani mre wate maso ani bre papa efri so bi benya wa na fri yade bronya ebei ubetumi atibia dipa mo ze ye bronya we meka ho de a na yade bi ewo widie mu a ba bi a meka fo de ama wa eye Dr. Professor Abe ho ko ne kwaje wa yaresa na nyoma enkonkai ho in heart no si sa yade we na ade kura hamia ne se yade we won sheda enkura sika kase no omo a omo nsam anibie no omo ma na yade we etumi ye womo ekoba ne sa na ma nyoma aye basa yemfo ye ni nkyerem ewo Dr. Professor Abe ho na ye kokoji ayaresa ewo tanoso apatrapanu site na uduru Johnson no so a taxi driver for the one omugina Dr. Abe na omo de wo ko amanfo dia furusa ne wo kwa na so efrise habani mami na mami nim haban yakọ Dr. Professor Abe ho Abe Herbal Clinic ne ekọje ayaresa wafon kwan ya yemfre wa homatrufo so 0243 345392 0243 345392 ana 0506 460208 yekọ tanoso apatrapa hona mami Abe wodini juma na yenko ja yaresa kama Kangen alkaline water ye wonsuo papa ene ye wonsuo na sa Kangen alkaline water no eye nsuo bi a wonnom nsuo no na wo sa ye ho aduro umpewe na apede he yinsuo ni free ginim ensuo bi anye Kangen alkaline water yiji free ginim na honton kone kope Kangen alkaline water gum na enwoma enkonkai emfa emau na Dr. Wotowo bekese yano Kangen alkaline water ekoye ni padua mu no na esayade na sa Kangen alkaline water no sradie bia asisi wuntrimu no eno na yedru ba bia omsi mojamroso moja be na abroso se ne ka wo home no na ka moja ni firi hwini mu ba sradie asisi wuntrim no Kangen alkaline water sa alkaline na ewo mu no eno na ekodi dwuma ni nyina da na
pia sa de ni nyina afri enti no dwumadi a wadia ne se moja ne fam nom kanje na kala water sa de bia wom bia no enkotue se de baka atue no tu na atue se baka no kanje na kala water 8.5 9.5 alkaline wonsuo nim esa yade papa na kumasi wa kanje na kala water wo brema UGC ababa urutu akwante pon so eho na wobutu na wodi ni juma yefre kanje na kala water ewo ahomatrofo iso 0507 379474 0507 379474 ana 0241 449191 0241 449191 kwana kwaji kanje na kala water na wapom din enyina gina so numso manso nsa yade water is life na kopebi na wo ho entom odifo Samuel prayer and counseling center odifo Samuel prayer and counseling center awiye brei wodifo asabre ni hu ne hu anwanwa papa ani odifo Samuel awiye brei wodifo a woji amanfo free won punchirem ani odifo Samuel na bronya ikra de wona wakofa nyoma free Dubai wona wakofa nyoma free emiamia hoduo so a enyoma no ne boden no bra niemo akwantre kakra bi enimba kunim gwase tetaheya enipa nim gwase tetaheya eka obi kuna nyoma wakofa bai abode ni yento na kaba bange fo otwen efrise bosia no akwaje na odi edi dwuma yakodi fo Samuel ho yakwaje akwankyere na eso afom a na egeta na nipa egu nyoma so na obi wo ho a woton nyoma na woso ohunu sika nyoma so asa na side uhu sika wo pegu ni botomu a na efifirigu eyeburu wa abrabo yakodi fo Samuel ho na nyoma enkonkai enfama ho Canada so promise and enim gwase na amafo ahyehye amawo ententan no checherewa bra wanhwe ana manyoma seyo yade aye kwankro yakodi fo Samuel wo wate enyoma nyina ebedi na boa na awie wuye koton sensem abrante wudi bem na wanhwe ye ntwanto suoi ebem akowia fiase entwa manyoma eni bone nye wonsem o yakodi fo Samuel ho yakwanto Samuel na awade wo ware na koye nkobesie ne ade wo ba wanhwe ye na eba ikura wunya bi yankɔ ne nkomiamia ya kyere wam yankɔ na yesisi na dro nyina da na yankɔ kyere so ewo difo Samuel wo akwankyerem akwankyere bro mlemu eyo difo Samuel kwa ewie ye minim de meka eno ti ena medi ne ho adanse amani abresa no menhia hembobo ano ena wo difo Samuel prayer counseling center wo Ajaba family house wa kwa ho ye nkonwa no ubusa wo a eno an so omudu wo nsanifa kyerɛ ekwan no 00504 588454 0504 588454 and 0265 441995 0265 441995 and 0578 405519 0578 405519 Odifo Samuel Prayer Counseling Center yenko akwankyere papa ho na yenko akwaja akwankyere mu omre na ye ho entumi ento e kama pa asempani nipa dwumadie ena sabre waso egusu a wutie no na amanfo so omafe yen yekoya ya samba ye baya ya banu pabne so na asempani nipa no ensankyere ne nko a efri se woni panimu atifie na wo ma unyansa ema wonimdi a wawie se woni panimu tifie o ma unimdi ma unyansa a wawie se nimdi ni nyansa no bi na obenfo katacho obema de agya ne ma ye di dwuma no asem wato afabra wate ye behwe na ya soawo nkonua bi ada utiri so ye yade asisi semente me ho asene epo saa na asempani pa ye di akire brasompa fo abrosa no
wo fo abrosa no nyina no wo nsam no nyina no na ebi firi wo so na wonya batu abadwafo wo soro ho de a ɛhɔ na ye na obetena se de sefo tase esiesie de wo se de ba mframam na awia bomu no asem panipa tietietia ne nyina kanfo ano asomdue sem na ye kan wake na santam na yekukuru asem bi eto ya proso ewo asem panipa ne nyina ne se afijase asokore na afijase asokore na dwumadie bi pie ho na sa dwumadie no abrantie na wokofa dwumadie no baaye no ye peno a ye hu no na nyame nchaade abrantie no nyame de na beka yensa wo ha na me kana makane sei eye wosofo po opoku buaten osofo opoku buaten ewo aziye asori ewo asokore afijase na ekoba se dwumadie bi ekofa edwadie bi ho ensensem na de ekoba ye nyina ne se abrantie no okofa dwumadie no baaye no wedie nyame adawro ma abrantie no wofia ha abrantie no ewofia ha na abrantie no a okofa sa dwadie no edeba afijase asokori krom ho ebedi dwuma ema bi kopie asori ho no ena abrantie na ebatu no mutuo ni nyina ne se ehwehwemu dida di kakra no na se kwati kwa bia omanfo bi di ekuo no ba di ko wura asori mu no nyame no nokura ni mu ni sede abrantie na sia bepie fie ha no yani ajepa afrisi ahwehwe no na yehu no kakum yagene kwaku anum eno ntino sede abrantie na sia bepie fie ha no ekoye adwadie no fa asokọ so ewo afijase asokore asori ho no abrantie na ba bepie fie ha ene sabre no ye no ebe twetwe komo na ansa na no yeko computer so adwadie emra Odofo mema wakwaba eba abe heba clinic ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye abe heba clinic yade ahodo a abe heba clinic edi hudwuma eye sickle cell epilepsy etwere yade ulcer yemkro typhoid koko oba ene bema opa wo sexual weakness oba na bema wayemre ewo mpam oberima ne bema afon anase ayaketwa fibroid pressure stroke ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom abe heba clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo abe heba clinic wo hwehwe abe heba clinic akira kwan a ye wo tono so apatrapa new site ewo kumase wo betumi so afre ahmatofo 0243 345 392 ye honhum mu ene obi de yade ato abrabo so amesebra abe heba clinic bebo abeba matia kanso Obakos wouldn't say obra panyin na yira seme eno ayantumi anka o ye bono oba se chichina wonwa konfanko asem mu bibi pa wo me de se bi nua be ma no ne makasa onse na nsan ya no waka ne sisi ya ne ya enye ne sisi bibi pa e na ekoso omware fofo onse na ntesa ena madam fo won kan kire me na se na die wedi ya asem ketu e ene na tiefo obi antie de me kan yi ba ma duru biribi a esa o ye ho aduru de ma ni je ba no yira wade mu muaya ne ye simple kra adrobi was cement ba shop asokore mampon your friend cement vital herbal mixture ni nsu ho ne topa yeso ho na sa adure mema nyina fra na gan mema dure fra na gan no eni hammo wodi ya nsa wo no wo pa mema dure fra na gan bi ato ebi was asokore mampon cement herbal shop eni mia eto abibidro ni abrofo duro dodo no a sa wo pendodo atu a koda ni fama Colinac Misty Epidank presa number 0240616061 mema dure fra na gan mema woni fiedu nwotwe entumi no bi. Hey Jack, there he comes. Yes!
But I say, now when him say Ghana dear, the biara yes summer and weekends biara so yes months. Guys know what's up. Hey you trodo, enti say ye shiamu say ya na oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. Ama say no aye different cra. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. Enti say a year our dear abedin to a year ana apun to biano. Oyirika yirbites ninimia Aron orange spread drink. Masi no quick. Minia GB now so foul taste. Babom oyirika yirbites. See na ye difference. Around orange spread drink. Nomini yansem one tom many pa won in fear do watch and sese open for no FDA agye adwadi nkraso yi atum. Jesus, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel anwo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane na eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nshira drane odifo Samuel akwanchereja. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand the chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check a countess, no quick. The Eagle Countess Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a countess, no, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Okay. Joba no anya atenase. Ewo ASEM penipa 93.1. Kasapiane kapian. Penipa memo akwaba. Yeja. Impomte say. Nyame adom. Udin ni baby ofre. Midin ankasa de bedupoku. Na din a dodo na de nimi anam akankasa ntino efreme nana kwesi sapon. Nana kwesi sapon din we de ye ofensufo din. Kwesi sapon no de ye ofensufo din. Emeritus kwesi sapon. Nana wadaroma memo awo adwo. Panipa de na do nam. Yo. Didi kai meda one wetiefo ase. Ewo akwanya mode ama me se me so memra na minimum medin komo na fe mine wetiefo nso nkasa. De de menam nyina ne se emse ebra na ye papa paniti ase no. Emse nsem bi koso nkomodie bi koso badwamu ha. Ema na efa edwumaku bi amekofa bae a ekopie asokore ya pewa yinyam ya pewa ya pewa wa ma ya bre pa mfancheme enti eba ne sa no na adwuma no ahyase mitiwe me yakwanhwani enti mene akwanhwefo ba komienu bi di nkomo afa adwuma no ho na adwuma no kra begusam se adwuma ba ya adwuma ni nyina online forest trading and cryptocurrency management. Inti ebran sa mene omudin komo ama ebi muti asese omo ni je ho eya kwanhwefo wo chechiri mu a na de ba fom a dwumadie ne tesɛn die na amanfo benya firim fa bra ne sa akwa no so ne mu na ho dwumadie no sikato eni sikaton enkita hodie amfa ne se enka ye de ba fm pa forest brewery a ye wono ye man yimu ekwan yo mofa so edi dwuma no na ye ndia ne de ye di ni wo afidie ntentan so a global market na global market no sika no mu odu ni nti ye ni sika saa ye di dwa no
nti ye wo afofra wo mo eso ya sene nti omo na disika ne ba na ye wo ho nimdie nti ya register bi nti registration no ena ma me cheche mu che wona wonani je ho na omo register na ye nya portfolio ni bi ye manage sika ebeba ho no na mrofo na omo afa ye se anya adwuma ma wo mo no omo ne ya che sika ni mu ti omo ne ye cha na me ne de o register ye na ye den a che mfaso no nti ema ye didi ho nkomo bebre ema ekoba se wonani je ho npa ba kumienu bi no kwasem ne se na ebi eye ezie asafoma na Ghana ha na mo fa hen ne fa hen yo Ghana ha ne de me ankasa me hyase na meti wo Accra nti Accra na me di medjuma me di djuma na be se mfie nkunu ni me nkwana na me ye ekosi se me ye ma adwense ne meto me nsa afro bi a obetimi aye den e register bi no no nso abeye bi nti ye ma ye register adwuma no ewo abai mu ajeje abai enkrata efa sa adwumakuo no ho ena ma meto me nsa frɛ ofoforo se onye den obetimi abe register bi no kwasem ne se ye register nipa no na ye register nipa ni wie na ma me free ha ye den ekɔ Accra nti akwanhefo ba ko mienu bi a na menim wo mo no me no mo di adwuma no komo no mo register ewo fa hen ewo asokore afijase jo nti ye register no ye adwuma be se bosome nkono faso ne ba sika no nso eba na BBC say adwuma de etoda bibitimi si niam bi kochema kakra ewo eye mpanimfo na me no mo eye adwuma no no ma ye adwuma ache yie no ma ye adwuma be se mfie nson ni na after covid no ena ekoba se omo lose liquidity sika na omo de mayen no am ye de ye adwuma no omo ahoden aba fam nti omo be breaki sabre no so no kwasem nie na afoforo pi esanse na adwuma no ekoso ni nti no omo di ho faso afoforo pi ayeden abem ti afoforo pi ba mu sa no ma me send request enye registration na me di register aye no omo mfa sa registration nya den emre yen se na ebe ya obi a wo register bi ne nsa be den ebe ka ne sika eno na ye bo na se minya entie se nwuraba mienu bi de madwuma na aye den aba SOMPA na ni nyina ne se omo be ye bi na omo fa nkrofo bi so ebe ye bi ne be pie ha no nso ekoba se SD sofopani a oda asokore SD ano ena omudu ne din de sei ne din de osofo opoku boaten Paul woni sofopani a oda asokore central ano ne din bam se ono na adwuma no oda ano a omunim se ye ne dia intimate sa no in fact ha me kakra chese sofopani no adwuma no nya ne dia me ameti hai adwuma no ye me dia am se da me ba ya kram de nkrata na bi be kire mo krata bia no aye me dia me ana me register adwuma no bia na obi TV eno okọ join ne ya enye sofopani osofo poku boaten Paul dia aye me ankasa ma adwuma no ena me ankasa no so ena me cheche mu che nipa ma akomienu bi a omo so enam so a ekofa nipa kakra bi ebe ye den ebe kan adwuma no ache se sofo no enka ho dabi ne mum asore ma no bi a womo wo sofo no na ase wo asore ni mu no ena ebe join company no sanete na afoforo bi so firifie be kan ho senya existia ne se on se esansa na ekoso ni ntino obitimi ko ni obi di ho nkomo na wa be join ne je betimi aba se obi enko asore no efi se na nya asore na adwuma sa pepepe enya asore na adwuma da krokrada asore ni bia nso dinim asore ni bia dinim na esanse wo ye kwanhweni na akwanhwefo no ebi ebe join ye ntino so omo kan no person omo de sofo ndin be frofrom me pa cha sanete wo se sofo ndin sa de se sisu biem efe no osofo pastor osofo opoku boaten Paul na chese wono de won ka ho adwuma no nim ho hwe na kofare baaye ne eye wo mpacho ane ne ye pewa se ka ba be yisem bibiri ano
enso ye pe ki hu afidie so a enye se kasofo idin ko piepie mu di asem na wo kan ne me kan a kire wo ne watiefo ene madwumayefo a omo nso omo de onkakra wa beka madwuma no no se omo mfa encheme ni nyina ne se adwuma no meguso a media kire a meye eho adwuma sane ebe ya obiara ne sika ebeka emu eye registration no me nsa beka na me de ama nipa kro kire se adwuma no enguye nemum ayo how na abeto adwuma no ona na me no mo ye adwuma no o ma fodi app enti nature se ye adwuma na ye de interest no a eye capital na o de register aye no emma nipa kro enti no mesre se sompa woni wabadwafo mo mfa nchem se mo hwehwe me na mo hu me na me won kran kakra mo mfa nchem anti chede de bechewo nemum no ekoba ne saa no a na wo ha adwene kakra isan se ekoba se emma no ebo osofo ni din no na akoya asem hu efiri se de duru ba bia de wo din ne yebo na wukura betu anum tu se sofo yi won ka hu na enokra no akoya asem bia anigi sempa efiri se sofo no na wotete no ha enti no subo bia wa ne mfa ma onye sa na woka mpachane subo bia wo ne de bebo mpachane enti no firi chine ko no subo bia ne edin seye bia no a wakwa akose sofo ni din na ma sofo ndi abam no wo ne de bebo wo mpachane wo mno samwa for sure me dash mamencha na pram so hene one ne wife na mencha menko donaso hene na no se e ko transidi asembi ntina mamecha nana mecha wo nkwaso nencha emranta hin fan club omonso ya fe wo mo na mizo omonso afe pa anti emeresem ne behia na ehu akwan befa so ofo so tiawa asem we asem ebeda ha nanka eni kwan senka ye drive kodu ba bi sa asem ye pempen ne pa kodu ba bi a nanka eni kwan se dru sei na me fasa asem we aka che nipa da sane bia ye befrew e wa asem bi wo afidie so de tie bia no to bo asene ne yankasa so anto e bo asena woni yankasa aha asom sa eso ha te se crazy asofom ene on se sansem we ade ama ne de ba ha no ade bia wo ye bia na wonka wo bia no ye wo kan wasema hude we obesi aka wasema fa muntie ne ye pa dwumadie no kwafar bai ene ne wote ye ebra na katache to ete ase na semi ba ya na wo busa sofo ye bonidin yese minim Ezre no omo mra ewo ho pa ya ta satan katacho ono ya so no kunini pa wonim enti e ba sa asem no kwa na ye nwanwa ma ye kwa se mo beka ya so sire mpa esre ne pa because na wonte no ma biase but sofo ya ye bonidin wa nya botre bi ancheche man so ba ye no omo sisei ani ye hu sofo na sofo ka bibi se ne wo fa ase no meboa enu ti se no fa ase akofa adwuma ba won kan wo kura na so obi betua wotimi ji sika no to ma ba enyo no ne adwuma no kofa bai adwuma no oni mu bi mebo anya sa na wo kire ya da ase asem we simple thing na ese nka edai ka atwa kura but na driver kodu baby eye good se waba na waba kire mu se ye de ya nya mfumso obi a e kire se ye busa asofo nsem bebre o kire mu akodu baby ade a na ye pani wom se wo mo na samwa yeso ye adwuma osompa mesi daabi ti asem ne yo wo ye adwuma osompa mesi daabi so na wo chiri nyomam na me che nyomam ebi a yesei edrum bi kwan ka koye empotwa kakra but I hope say ye ne mpanifo akotwa asema a chopa bi koso yate ase ye me pese me kan nyina ne say ye mfa saade we nhyenso semo a mo bia nwuma na bia mu nua no ampa obi ye sofo a na ne nua bi kofa adwuma ba megidi ye se bibi ba fia wontimi mpamo se wonko because aso no te se de okan nipa bebre eye ekwanwefo a no edai omudwo obi omunya aso mfaso ewom enti de ne ye pa ne se asem efiri mai on betra no ba ye no a kire se sofo enenne ya kire se enenne waba se adwuma no enye sofo de but sofo hu ne nsem enchechire mu ye ewa fidie so ya de yanye mfumso bia eti se ne nyamnya dom na watima ba na wo kirem se woni adwuma no kofare bai de a me ka sa de we am nipa bia de tunofo se
asɛm anya wo na wokɔ aburokyire kɔfa asɛm bi baeɛ no adwuma bi anya wo na wokɔ nkɔkɔ kɔfa baeɛ no sɛ ho asɛm bi ba na sɛ bi koraa na yɛde sika bi bɛsi wo so a panifoɔ me wɔfa ase na kɔfa baeɛ na mmom ɔmo de sika bi brɛ me de ama no enti me sɔfo deɛ menim ho wee na nka twa tia na sɛ me yɛ adwuma ɔsompa ni ebusam so yɛ adwuma ɔsompa nam sɛ adɛn na obusam saa ansa no meti mabusa sɛ ɛdeɛ ntia sɛ nti me pakyɛw menyɛ adwuma ɔsompa tietie na nka bibia so atwa meyɛ adwuma ɔsompa ɛne ɔyɛ adwuma ɔsompa ɛne asɛm sɛ na abɛtɔ president wɔ mu nkyɛm ampa me wɔfa ase na kɔfa baeɛ na me mmom kora sɛ me ne mo kasa yi menni asɔkɔre mampɔ my friend sɛ ɛhɔ mebɔ afigya sɛ asɔkɔre menni hɔ mmom deɛ asi akyire deɛ menim na mmom menim sɛ me wɔfa ase na kɔfa baeɛ na nka twa tia but mu akwati bi na ɛbɛba bɛbaeɛ no ne adeade no ɛha adwene bayɛmfa ntu yɛn ho fo ɛyɛ good sɛ waba na wabɛkyɛm sɛ wo ne adwuma no kɔfare baeɛ deɛ aka akyire deɛ ɛyɛ sɛbe wo ne wɔfa anaasɛ sɔfo ne mpanifoɔ ntam yɛbɛserɛ sɛ ɛno ɛna to sɔfo ne to mmara deɛ a yɛgyina fidie so aka sɛneɛ kɔfare baeɛ no ɔno a na ɛte ha yi ɛti asɛm nkyerɛ me bi wɔ mu a megyidie sɛ wo na wombɛfrɛ de akyerɛ m sɛ deɛ na mmom biribi kɔfa asɔfo so na ɛbaa hɔ a mimi mmom deɛ ɛnka nyɛ bɔne sɛ memetea na me ne sɔfo pɔkɔ abena ɛyɛ adwuma no wabie bank bi na obi sɛ me ne wo nenam enti no ka mede sika ɛbrɛ no terms ne deɛ ɛyɛ ɔne wo mmienu ntamu asɛm enti ɔde sika ba na so megye tom sɛ sɔfo kɔ abena bie saa gye wei a memma sika no nipa no kɔmfa nkɔ mmom magye de ato no hɔ so ɔte aseɛ na mmom megye to no sɛ ho kɔba kyekyema bi a nipa ne betuma aka kyɛm so mede sika bi kura bɛsii so ɔmono asɛm ɔsɛ mfama sɔfo pɔkɔma yɛfrɛ me na mebu anaasɛ yɛbusa me a ne nyina sɛ ɛne korɛ mɛfa ase na akɔfa aba na mmom ɔde bɛsi me so ma mede maa no na mmom adwuma no ɛnyɛ me na mekɔfa baeɛ na nka twa tia ɛti sɛ nɛ wɔbɛkyerɛ fidie so na wankasa no yɛfrɛ wo no ɛbisɛ na sɛ na wowɔ hemfo ne nnɛ wankasa no ɛnɛ yɛbie sɛbe yɛkɔɔ breki kakra bie wo na yɛde ate ano na wabɛkyerɛ mu sɛ deɛ mpanifoɔ madɔ ama nso ɛbɛsrɛ wei deɛ ɛfrɛ bi wɔ hɔ anaasɛ nsɛmkan bi wɔ hɔ a megye die sɛ mpanifoɔ bɛfrɛ na ɔmo nso nsɛm tutuo bi a anaa no tutuo bi no sɛ bɛ ɔmo nso afrɛ wo tiatiatiatiatia na mmom maa no sika no deɛ aka mu no obi asika momfa ite na momfa ɔmo sika ma ɔmo na asɛm fa no asɛm nkɔ wote dɛ mɛka kyɛ no ɔmo no yi sɛdeɛ wo sika a wasɛm ani gye paa sɛ ɛduru baabi na asɛm bi ɛba na sompa asɛm pɛ nipa yɛfrɛ wo sɛ brabe yi ano a ka mɛsrɛ sɛ abasahare soɔ no bra ne bɛyi ano ha yɛnku nipa ha so ate ase adwuma wura sɛ yɛfrɛ wɔ na abaeɛ a ɔnsɛ ka ankɔwie sɛ yɛ o sɛ yɛfrɛ wɔ no ɛna ɔbaeɛ yi a ka ankɔwie sei enti mɛsrɛ sɛ subuo bi a ne yɛde bɛbɔ wɔ ɛka bi bɛbɛ bi a wo na wogu so a wobɛtua yɛsrɛ sɛ mo bi ankɔ sɔfo onim ho bibia sɔfo nkɔfa adwuma mae sɔfo ɔnkɔfa adwuma bi ama asɔkɔre azie hɔ afigyaase asɔkɔre hɔ sɔfo nkɔfa adwuma bi ama ete firi kyerɛ kɔ na ka bia no wona yɛ adwuma wura sese yɛ ba bɛda wɔ mmom adwuma no ɛkɔ fam kakra nti fam ba bi no soso no amanfo soso nto ɔmo bo ase abrewatia ɔfɔso bɛ ma mɛda ase na menkyia yɛtiefo nyinaa na asɛm we say no da bia me yɛbɛbɔ asɛm we say so in fact na mewura ho nyemesu isu ni ho na yɛsrɛ nyankopɔn sɛ ɔnkɔsoa na ɔmfa yɛ papa yɛadeɛ nyina mmeranteɛ hene yɛboa fɛri kɛtɛkyɛ ɔbɛma ɛnkɔso ɛnsie ne kukum kɔsi da ɛtwa to ayɛ nyinaa yɛne no ɛbɛhyia ɛwɔ ahengua no anim na ɔfɔso bɛma Mr. Gabi or US abrochima me yɛnkyia no ɔmfa yɛdwumadie ɛni agorɔ koraa menim sɛ ɔhwɛ yɛ dendenden nti no Gabi 1 me da ase papa yɛ nyinaa yɛda wasesa abiribia wodwene yɛ ho na ɔfɔso asɛm we sɛ de misika ayɛ no ɛnyɛ asɛm a ɛde nka yɛ papa bia ɛbrɛ yɛ nyinaa nkanka ne me wɔ hene yere fisa asɛm ba yɛ me ne kɛtɛkyɛ otu anamɔ call so unfortunately yɛntimi ɛne abrantie ɛnhyia wɔ yɛ fidie so ɛwɔ abra na yɛ hwehwɛ ne saa kɔsi sɛ ba mo wo de na paka ɛbɛfa na na call ɛnsie do na ɛno akyi kura no ababaawa foforo bi nso so aba ne nyinaa no na akɔyɛ sɛ sɔfo pɔbo aten ya wɔ no ɛne da asɔkɔre meme da kwanhwɛfo asɔre ezi ano ɛwɔ hɔ no ayɛ te sɛ na ɔno na
amanfo dodo na ebo ne din se na ode adwuma ba na ode adwuma ba OFORISUO be ma sene ye nua be ma ya wote wose ye friend na sapon so ono anka setimi yi nanim aba na se wose sofo Paul Boatin onim adwuma ne ho hwe onye adwumawura onye kofare bai oni chefa bia ewo na adwuma na wo ye ni mu dia yenso yagye atum na emom the America ne se onhwe se wonom a omode ode wo moka no anase wo musika ba be di ne ho no obehwe na watoto niema wa bla obi nkogina baabi nsa nkobọ sofo din bi de hia me pa no sofo nka adwuma ne ho na emom amanfo obi ehu asem no se de na esitie ena obi wo krampa na ni nua na di sika na kwa akoto ho na se ode abre na nasapon bi a wonum anu ode wo mu asi akire se wo mu nhwe entoto niema wo asokore ho afigase asokore no no se de osika se okwo nkran adwuma ne ti no ho na wono no so akohwe ho de no ebinum anti ase afi se bi omunim se sofo iwo faase ena ebi a akofa adwuma na ban sofo ewo faase ni ho de a ye de kwa akohwe sofo na eno na na wabetu na numu tuo se sofo Paul Boatin eni twa kan bia ewo na adwuma a wo ye ho ono ne kofare bai enti se so bo bi wo ho eka bi wo ho ya amanfo ne bedan ne de a ene sofo ho afi sofo ni asemi ho efo bi abiem nti no ene ni nyina wa na nasapon ho enti na we ne ye ka kire empanyimfo ahodo bi omote asem ya ebia na wo mu fi se sofo Paul Boatin sofo panyin ya SD asafo ye ono wo asokore figasa na se figasa asokore oda no se bia wakoje nkrofo sika ena wo di sika sisa ho dwane ade ni nyina no ene ka akom ye kwaku anum ono akasa ne wo faase ni mpon ena na ne din ewo mu ana se ono ne kofare bai ya chese no woni ho ni nti ema ne di be pie mu nti ene de mi fi se ne ho asan na de ye ka che na nasapon nyina ne se next time bia se de wo ne omra samoa kan ye no SOMPA asenom no yesika na yesika nufa no ye twa animu ane ye twa akire ye tie nkwade a ye hwe se ye betie owuo nso de enti abri bia sa wo bia semba ha senom na se ye frɛ nipa ya ono no ye frɛ ni say accused person na the alleged accused person no se wo mra ema on tena fia nka se bia ye ni ho kwa bia se bia ye frɛ no ye opportunity anasa akwanya bi ena ye de ma me fi se ye to ye nsa frɛ ni se bia ombra fidie so no oba ya nka asem ne pempen so no enketwa wa akire kora nka medu ba bia ye dui enti me ma me kasa nko akire no yesre na nasapon se next time bia no se mponya SOMPA asenom na se bia nsankan ye bi anasa kasa bia beto bia ono obi ntem na se mpanyimfo anasa omo a asem akwakodo mo no mo to nsa frɛ na ohu ni se ya akwanya no mo de ama ne so ono so no obeba bayi ni hu ano na emom enye se bia ye hye no wo hye so se wo mla na chenchenchi na bra be kasa oba be kasa ya enka ma wono a minjin di se bia nka asem ni pepen so akwakodo se bia sofo ho agimo ene ye hu se sofo ne ho mo asem ni mu na ye nka nche obi biara nso so a wasem beba SOMPA 93.1 na SOMPA TV so se ye to nsa frɛ wo a ne nyina ne se ye nso ne ye de obuo ni die ma se won so no wasem na obi di aba ha se enum no fa kwanya no so ne be kire mu kire yen ye ne ye tiefo obi wo kra ye siesie asem no e wo kokoa wo office ensam no dodo na ho ne ye siesie na mom se ba mflama mu kra na me gidi ye se akronfo krampo na wonom ye ne bonefo ana se wonom krampo akodi ebi akodi awuni ade ne kra no ye hwe omum fonyi wo eyi kasafoni so a enhya dan ha wonom sa na wo ebi obi di ade to so techrema wo ye se techrema e kan sam echen yiwan ewatira echen yiwan se wan hwe na bia baabi asam ne katrema beka akoduru no wo pepa wan hwe ana ne pepa na yeden se wo pesa wo san wo chi ana hwe ya na yeden dia ma wonti no sa akonya bi ba se wo bi to nsa afra se bra SOMPA ha bra bayi wo no asempa nipa dwumadie so ne abadwafo nyina ene ye tiefo ne yahwefo enso anim wo asem bi abeto a yesra wo bi ase ofa wo se anyi oyo se bayi asem no ye begu na brim ewo ebretia bi nemom entwetwe homa ema asem no nye tenten enkwa animu ema ne nkofan sunsu asobɔ ne bia nso ntimi manti OFORISUO sofo Paul Boatin memenda kwanhwefo asori aye no wo figase asokore we de ene yagu ni hire ne ho son ono akasa ne wo fa asese asem no ye hwe nkrata mu so ni din ena wo so na nasapon din na wo say sofo Paul Boatin ni din ni asem ni mo
anaasɛ ne din ne adwuma no nkrataa bi aso nti that means sɛ ne ho so wayi ne ho afira yi ne mu a edin ana bi ebinom bɔ ne sɛ bi a ɔno na ɛkɔ yɛ saa deɛ na anaasɛ ɔna edi anim wayɛ mu gangali a ɔna ɛhyɛ mu kenama saa nneɛma no kɔ so nyinaa no ɛna yɛgu ne hyire sɛ ne ho mo asɛm ne mu nti ɔnkɔfa ne ho nkodi. Okay. Eduru baabi a do wo din na yɛbɔ ne din bɛba taa ho a sese taa ho kwa yawai na ne nyinaa ne sɛ yɛ dwumadie no maame yɛbo a on sɛ wo mra samu akasa me kan na wo so kan yɛ me kan bie sɛ yɛto yɛ nsa frɛ wo a yɛ tie owo di a ne yɛ tie nkwa de ne yɛ hu baabi a yɛ di asɛm no bɛfa esan sɛ yɛ dwumadie no asɛm no poma sibire na yɛpɛ na ne nyinaa kanfo yɛ asomdue enti no nana sapon wo sɛ medi kan sɛ asɛm no nso bo nyinaa no wo ne yɛ de bɛbɔwo efiri sɛ yɛto yɛ nsa frɛ wo ka wo ba ya nka sɔfopani di ankɔ bebam ankɔ fefam saa enti no sɔfopani we die wadawroma sɛdeɛ yɛdi adwuma no eduru baabi a abanisa na emom no sɛdeɛ maame yɛbo aka yɛ no wagukyire wo so ɛna deɛ ne wɔfa ase no ɛne yaso ne tedua mu a sabre amanfo sika wo ewo mu no ɔno na ene no ɛbɛko ɛka no enti nye osofo asɛm enye osofo asɛm krakrakra odifo pɔ kwabena odifo OFORISUO de tiene sɛ asɛm ba yɛ nyina ne yɛ wɔ ha asɛm no ɛmande ba mienu ɔma mmɔ sɔfo pɔ boaten sɛ adwuma no ɛyɛ omudia ɔma nkane saa na sɛ te saa deɛ a ɛne me kura no bɛgyina sɔfo pɔ boaten so am ya chigesi no ɛde ho famla kwa so bi ko mogu no fi te saa na tie deɛ a ɔmogu sɔfo no fi enti ebetim de ɔma famla kwa so na so me that day no metia yɛse pani odue matemante ɔma mmɔ sɔfo na adwuma no yɛ ne die o ɔmo si ɛnam sɔfo no so no mbɛwura company nim adwuma no ɛyɛ papa idia papa idia enti sana tie dia ɛne ne wo sɛ yɛde maba ne kokot na che se odifo me teodie no me teodie na se yie se te saade a na wosofo no nka ho ne ma no koye saade a odifo utie me yie pa papa mi tie wa se ekoba ne saade a na ma no ekoye saade a na che se yɛde ma no so famra kwa so isa so ma kan sofo na se yɛkɔ kɔhwɛ audio no ana recording no na se ma ne bio ma no e ka se sofo ne din na wo paper se adwuma ne ne dia dia o se sofo ne si wo mu asese no de adwuma wura na nkasa aba adwobrɛ na se nti sa dia na se ma ne si adwuma ne nye sofo ne dia o mu ka se nye sofo ne dia na emom enam sofo no so na ma yenya sa company no abo do musika ko wura mu sofo panyini no enam ne so sofo boate ne nyina ne se sesi a ne wo fa ase nie ene wabetu nanum tuo se sofo no nka ho na yekura no time a ye production no abrantie ye pɛ no se kienya no se de ne wote ye a ka asɛm no kan koba ne saa kra yenkwa homa ne so na ye ne yafrɛfo enko na enko twetwe nkomo enefuru na ne abie sofo a wono na da SDA akwanhwɛfo ano ɛwɔ afujase asokore sansensem a omanfo edebefo fore no se dwumadie bia eyesika dwuma omo ekofa bai ma omanfo bete so mfaso no enne ne wo faase na nkasa na ye peno ye nam ye dwumadie so asɛmpa nipa yete ye hugu mu no abrantie ba bia ye kopa no ye hu no a enne ye ne no atimi abatwetwe nkomo no ano odene ye papa we na chesa asɛmpa nipa dwumadie no wo de wasɛm bedan ya tokro bia wo hyembia no ye betumi ehun na ye hu asɛm no ne poma sibre 0551 931 0551 931 0548 931 hello good evening sir me kasa fi sunyan panipa yetie wadaroma ya mama kwa papa ya jo so
because of record printing on it. Ah, boy, no, the day you need me, I no team no tea, Yakohomeka, Krayaba. So the Macaba, the Macaba. Jo. About you to see you, why not yet? Oh, why not your crap? So they have looked at the show as I see a canceling up to now. I will look at the chocolate crano. Born in the buff, I'm not at the show for buff, you studio, that next Friday. I just sat down as a Messiano. I say no, Wabeja tum, a Jumano, a Yonoano dear. Say, ka enye so fun and wafa so no abrantie se ko hanopa because wa ma asemato no no krepa ntisi na abrantie na e maya ni sika no onkotua na ene no obaye no ye pe no bre pa nti obaye no ye ne tena fitiam enhyehye ne kwan ye befa so a obetua wo manfo ka no ni nyina no eye asempeni nipa edwumadie esanse ya fa ato ye ho so se ye behwe amadin yo aba no ntino ye befa ato ye ho so na otimi atua ma omo na pepepe yo aba. Hello 0551931931 0548931931 hello Oboje ye Ajeku Adams meet you apasa for yi oje be ko isapo kwesi sapon ye na ajiri se ye na nam na nche ni wudu bu afa ezu share onye na ajiri kura ase na sabele no mo fe na no ma na ebe e me fa Okay. Nana Kudom Company Limited. Nana Kudom Company Limited, ya meka ne ho asemu. One of the ojirika yiribites. Any Aaron orange spirit drink. Abedwaso. Na wojirika yiribites no sanchirani a eye no. Amanfo bi kura wo danduam ha de ayama wo mo ne ho dance die no. Hey, wojirika yiri. Na baby a camera no da no ka hu sa amanfo bi sresre dai. Wojirika yiri ade a waye. Any Aaron orange spirit drink. Hey. Na adanse die no kire se. Kofa abane na Nakodom Company Limited. Na wojirika yiri no eye nubrane nutan na enhahamane womu no. Sadie wojirika yiri na ani tete no. Wonomu a sanfro oyemu no na eba wani so no. Wanumu ete na watimi atibia di no. Etimi manwoma bi so de yire nchen. Usisi ni mutimi ya drene papa. Ene na wokokwa aso ani. Woyirika yiri no ena ama ne mema no bi esresre efrise edi akagina mu papa. Woyirika yiri no edi akagina mu papa. Ema enwoma ekonkai. Na wonuma hangover bi animo. Woyirika yiri no wonuma hangover bi anim. Ade achi bia wontimi nkofefe nya chocho bia efrise aye na dwuma wie. Na ade chi anopa no a na kom de wo e wo se otimi tibidie eno ene bemma honam dua no adaso aye fe efriso yirika yiri no onuma otimi didi na udidi wosoro na udidi wase sa pepepe ena na Nakodom Company Limited kofare by wode Aaron orange spirit drink ni oyika yiri no wode agimema boso wo kumase ha ofo se kokobin wone na Nakodom ahimfie no ena edi animhwepe eho ena odi djuma ema nyoma konkai woyirika yiri amanfo agiatum woyirika yiri amanfo agiata wo mani ase papa na kumasi kropom ha wupe bi ato a wodi wani etrem ewo Dr. Mensa ne na fam wa Dr. Mensa kewo na mekan ba bibia ton sam wo Dr. Mensa ho nyina da woyirika yiri okona ubusa na wo anya bia na ni amanfo na abefa ko etienko na yekopa binto ewo Atonzu High School Junction Bonus Sport eho abusu se chapo Atonzu High School Junction Bonus Sport abusu papa sa ena etimatimase o photo sport ebi wo ho koho sesi ameno ka se emrantie yi etwani na ne bottle ba kubi no aye ne hutietia sa muchimudu amanfoto wadi se omuboto mu akweni amanfo adwo yirika yiratumu
na etimatimase hwa no eho ena madwa sport so wo etimatimase hwa madwa sport eho so okwa ubenya Aaron Orespere drink wo yiri kayiri wo ton ni bebrebe ko ne kotobi kumasi kropom ha ehfa na abekwa wunya binto ko ne kopa bito na nyoma enkonkai emfa emma wo yiri kayiri age memma boso wo yiri kayiri age memma aboso ko ne kopa binto ne no efisa de den san ye no wudi nsuo ye enyeye de de ensan ye no de wo yiri kayiri eye no wudi nsuo ya enyeye yefra wa mo ahomatrofo iso 0541 688366 0541 688366 ana 0240 692855 0240 692855 yefra ahomatrofo we so enka ho 0246 914372 0246 914372 na yekopo yiri kayiri ni binom na nyoma enkonkai emfa emai SOMPA foundation na SOMPA foundation one de SOMPA achade aba sɛdeɛ wanya ama onua no me kropo twedi apɔbasa yi adom aye biafo wanya ama me ɛno saa no na SOMPA achade sɛ bra ne kɔ ne moa sɛdeɛ bɛyɛ wo benya kakra de ama nkɔda nyankai ona woni bie ene ema kunafo benya bidi ama wo mo wonya bi ma wo mo so dia tietietia bronya bre mo betumi adidi agu mo afuruso asere ama nyoma akonka yie papa ede ama wo mo eno na SOMPA foundation wode aba SOMPA achade asomu a wo boda wuro se wo manfo nkone mwa wo se waba ma kunafo waba ma woni bie waba ma nkoda nyanka ede na SOMPA achade wonye wo se wo ba yi enkoda ba mo maye kama pantoma fa bra ne fa ma makrafo no mo fa nkata o magya so na nyoma enkonkai emfa ema wo mo eyamo anwa ti tomatoes ene make ye gini nyina da na yatumi aboboa no sede be ye donso a yatimi ache amasafo na ya besre se enyoma bia wode ba eni be nanu nansa na aseye no wadawroma enye se ka yenyiu ke ebegede ka wo no emfamba ebeba besei atoye so amade amanfo de omde abankura no ebekwa akosa ya kan emfam wo papa bia emma esa de aye ni sika fam wate keto bia nsa onwoma no de wakoto na ebesei no ye ni sika fam wate said the Bayer SOMPA foundation in Shrani ye bia de nemu eba ebra amanfo kumasi kropom ha no na eprubi emu atoto a ebebie bia ma wono wo so onsa kan bi eye sika famu a fafa momo line we so ebebo wuye ba pa 0598 559802 0598 559802 Yesi subiem esan se ebre na ani se oba na abekọ SOMPA achade mwa 0598 559802 na nyoma enkonkai emfa emayen edian beba Trawan Media Limited anase Blessed Foster edian ebeba no se de beya nyoma ebekonkai na SOMPA achade yetumi ache nyoma ma makurafo eni woni bie mobro wafo koda nyankai die no obedie SOMPA achade be mo maduane adie ni nyina so egina wo so anase nyoma no a opeso de ba no se edoso na empokra no enemde beba examde beba yempesa eba utirimu afra ya homa we so na yemra mefa nyoma no na yemeboboa no kama sade beya yebetumi anya bi ede amankoda nyankai ene ema ekunafo 0249 942 842 0249 942 842 Frayen babia enyoma no obia ye ba befa na empo ehun komo bia opese wudie no yatumi edi amount krede asampa nipa dwumadie ya ma ya homene so yekoya ya saba yekohome kakra akukansi ana ekoso ewo wiase afa na nyina kata memu Ghana su kobi
na yekoya ya saba yekoya yekone ko papa bay yekone ko papa bay yekone ko zo nyom de na ne ma yaba yo ya bent muncha kwata Ose yeko home sempe ni pa ye de home bo no nti home papa bay boy mo ye nya ye nsunu gujam wo boy wuti me rai na me jira se o gana bobo a wo ba ra no wadwane akosha baby wuti gua no abebo se na mo na sama okay da sama na okay ayo ya no me manje ntimi hwe ya na hwe no gina top ho na ofrai your friends oma minute by minute report by ko ba jesi no de ma no bo na ko say seconds bi anu afre omna Samuel said na menim Ghana bobo no so wada kura na nyane a Ghana be ma good result your country bu a okobobo a o support na we yam nshoda obi ti say Brazil Argentina omo bobo a una ufukura na so support ma we yam nshoda e bia sensem dozo Ghana ya wana atuna say Ghana kwaji cup ya bay me man ka bi o ho so na kan me de man ka bi una kan me pacho una kan wona kan first day idea pia me to so ye we wake up ene Ghana ye kwaji wake up na me makwa kansa nyo na kan ye masa di bi ho na kan ye enye enfo anu nkoka si atia ye obi be ka se metuma ye ye chen me pese me bo obi di aye ye chen komo eskafu bi masa o hwe age na hwe wachi na hwe wadwuma ya unuru ho sometimes Bible say you dey want to catch na enu ana be ye wo esu asem bi wa kasa wo ka ti mu se de kuta bi anu aje se nyankopon be wo se won't me to kan chaw inti no hondo was one pass me chaw pa no do wo no na me na sa na te we also be man beach na one me ka na uni bibi odi for pa no no che no news room o na news editor kwa dey said why you di pa no timi ta so miensa news editor akosia so mu ame ancha no ko le timi akosia dey say phone akosia phone akosia so mu ame say ka obi no so obeti apaja akosia akosia fie kwa ko be paja so for mame man kwai o dey try ka so for mame man kwai ene ta akosia jade o onya be yan so otwe ai ma ma for de kan ha ma no ne ade ko de pan enye pan ni ko de wa no o promise kete obia ade akura ade ajewi o for so ade bi hold ma eni wa so ni enfo anu nka de wo no fa se ayi obi pa promise say wo be ma 7 prejudice cars ya ba so bi ayi Range Rover ne ade amasa uni amenka kade obenya minwe wo se wo ya me ma pa no ampa nso eba ebu okura na nokura bi ma secretary of Friday no so de bia so for the pan na kada ho ka cha msa mama me fuel say na nsan kura na me kura make say heaven no mo de monya heaven amonko na me kura qualification me ko heaven mangano kure wo de so wo jutum se wo de nya de ami nkobi adum bi ba na mkobi ya adum ni fu na nko ya adum ni fu me nko fa adum bi am na wo be kobi me e ko be de o unko heaven me yan waduma me de ko fe na me yan waduma na amafo so be kobi unwia uko fa se ma erade ni abo for oh debi o ya so for pani me ne ko ba bi na that day na sorry na o mo ya erade adidi me ni nya community ya diman ko dibi debi ko ya ko jo bi na sorry na ya community debi o no okay wa sa mai oh na debi no mi wo ha ko bu sa sam say mi wo ha ko bu sa sam say o so wa no ko aso do baby ya ko na ye na ya ready me ni nya odi na ready odi asi na me ne se wo nwia no so no ko baby na ka community okra de odi tie odi eduru baby a odi una amanyo ma bi ewa o nim ko baby a community no enye se da bia no utimi di ofosi oto bo ase ebi wo ha ade ba tia ma wa and wa ko di community no me nim ko baby ala fo bi ne boni bi ntino me nim ko baby utimi ko ho me kwamra ye bia nam me ni mienu kwa ni nim
Jai. Kwame Jai. Omna defend. Ah, this baby nam. Oh, Kwamra. Ani go share baby aka take care of. Go Jai. Me try them who. OFORISUO Mr. Na who no. OFORISUO dem be one man ya. Na me say. Me pa chow. Wo so ne ko baby na who no. Me pa chow ti me. O de Kwamna Jima no. Me ne ko baby me. Na wo hia no. Me ne bra wi atu akọ anajo. Miskayek where 10 cities. Ekuto awache wode ko nya 46 awache ho. And then say open and baby. Oko wi akire no ode mbete fidi kese su komani mase poto. E ma chief producer ka say even say wache nye eya me ko wache. Wo te o ka de yi. Na onu umye ko de wache a ye ku ani mase wo fidi so. Me pa chawo e bo ami. Da bi me tono. E bo ami. Me to wi na se hyehyɛ. Say na sanka wujai. I don't know what catch him. And I say ye said the way. Yes, I be mamma. That's a way. We na don't call this committee nim. O konkran mi nwa yankasa me ho da chese makobo ne ka. Ni pa body forms. Na dwa no to wi. Ha? Utuwi. Esa. 20 cities OFORISUO. Adai. Asema ye ke. Say na rich. Se be si me nwan. Me na me nam. Ye ni besi bia ye kɔ. Ye to na mo we. Ye timi to mango. Se ye ba wa mango enche. Ye to mango ni ache. Me bo. Is onya o ka fa. Akofa se. Everybody say. Everybody say be to mo say. Ye tell say. Say no. Say first no ni ka. Say wanya ka. I say onu kwa nanti. Ye tell say OFORISUO me pa cha. Odi ka no ka ho asem no ayi. Ye friend say. Mini ni besi bia. Odi utie me. Me bra me ti o. Tie me ye pa. Me pa cha me ti o. Ochina morning show. Mete say wo ka che Libya boga say. Bibi e besi china ne ka no bia no. Odi adan Libya boga ntino. Me pese me ka ho asem. Na wo say me bi ka bia na ofo no. Me kwa na me de mani ma pochi mani na me de no. O say ka bia na ofo no. Obie bonnet ne so na de bo oboso. Wo amodi di. Obomidin. Wo amodi. Oh. Sese ko wakatu sese mama mfa ka nsi abio mate ase ya me da uruma wonye 2021 meme de ne ka dada aya apache me pa chawo to fi man fa ka nsi na me na mfamo a me obi afa me kwa so me fa fa ko e convince o se na na me ko mama o se yes light of na see no run about ayampa enye no kure me pa chawo run about no was sit two times. Was said the esusi wo ha usi no no. Ne busa masam nya no e. Se nyanya me ne di ne ho afofi. Asafo. OFORISUO be ma. Konfo boni a watena ya afọ mama konfo pa aba no. Yenyi na yi. O amro si eyi ni mu. Kurofro. Na amro si eyi ni mu. Kurofro. Amro si eyi ni mu. Eyi ni mu ma ni nya yi. Na me dio. Se se cross o kwa one fire pot run about to be. Nipa nyam obekume. Enche me twono no bebia me nam. Enna me fa ha wo kyena me fa ha me. Obi anya me da. Me na de tie nie. Enna me ra ho. Me nwen se enna de. Me ni base bia kwa. Aye me ya wo. Na no me wa na frame kwadwo kwaku. Bani enkoja yadamfo bia nyam se mate. Ekwa asore de mo. Se ne da ne da o mu didi. Eradi. Woni me. Ana sofi ye de wi na o mo sala na obehwe manam se. Me so behwe wonim. Nam se betima ko bia na. Emo some what is this one pa. Asasi wo su die. Some what papa. Say ye be sorry. Me ma so so antuma sorry. In fact I am ya. Say wo de me na ka kura de kan fa kwante bia to so. To me wo so. Me nwan ntuma nkwa awurade adidie. Me ni me ne sole ba ye. Ye du ba bi ne kodidi ye. Me boa. Yan kodidi wo ba. Kwamna. OFORISUO. Okay. But you having me ko. Asempani pa dwumadie na waso egusu awutie no wo muna samwa one odifo ntokwa no afresika wo so mo bo ntokwa zano ka no wo mo bo ntokwa odi communion yampa me pa nya ne kure ye beka ho asem communion no die me pa nya ne kure dano wo ye so for pani dano uma bi wo asoro dem wo nyame admo china odi adansi wo dance ni no OFORISUO okay me de 1,000 you say 10 million. Me de toso. Okay. Na me de wo yire ba ko atu scan so. Se ma me media dance. Ade wo yire sa. Ba cho to was. Adwon wan. Ba cho. na kofia ne shena po Oda woro ma. Me de oil. Me de 10 million toso. Se ye ne kura sem no omro ko ba bia. oye de hin bi me ba cho me de budgets.
o se de no amudi ya de chiko so ya bebo ana mpe ana bete bobo se ma me gitum se no krosem no omo no ko ba bia on 4000 no okay na mum se me no omo ko ba bi ana ma me be dance kuru mu a me to no be se minim Sana bene china. I'll tell you. Okay, se no nya ne kura. E no ya kwan chire. Ya ke kan kwai. Se anu de wo nya ne kura. Okay. Kwamna. Omo on pass. Boso, na free. Ya nka se ye ba panya o dance wa be kan yen. Woni ni kunu Owura Joseph Techifua. Omo se o ma sere o. Me charpa. Se omra samwani ni nua no omo sa to omo se. Wa say in fact na ni je nyina ejira se mpe nipa so na se obeto akomo no so ana o se yenya pa cha wadawruma David omo so wa hwe ya omo be omo bi wo fie nyamishira wo omo be yera yi mi amase baby akeka ko no odifo person true tawo wo true o de me true because me so baby a no omo asam apeso di wura no meko na chama na free o du kunu ya chama nyumre why so mo se wo true tawo ti ya fa sia yesa sadia ne message ko so ofie na kwa omo no anu fa we again bi ani wo bi anti se watcha so ye kwai wadawruma omo no watcha so me watcha so oh do no kwase ensan ya nya chinyi atiefo odifo pokwa na David oyibo national lego ye ma tiefo ntese bi eni ho se tino ahwe a obeto aso akedu wane wa aje wa kodi wa se wo ma stressa na ene o ma me stre wi ai sa me hwe na mo text message ma fi no o ma me stressa na me hu de me okodi ane ntoma wo fo so me hu ne okodi man my man say me to kintu ntoma no so dey make sure so fo so beto o ensuro chi ko so ti mu keteche wani okodi me ka we nyame mamu nsuro okodi ni kunyame nshira mo nyame nshira ayi kura no nyame nshira mo ko so papa yo wada ngoma asi eja sebe kura hye me bo say kentenku ade a ji wakodi ni problem oh piao Emma mwakumantu nanga wotu mi kan to metwa na hwefo Emma wakumantu anza mami amesa ada ye kwa yie wono so me buy na me ru afia enu amesa wono so se na ni gie program no ho basa ada wo mase mami amesa ajakum sene wo mo jasebe de ada no go ya de ovoso mpacha afie janie so mfa program ni agro afie janie mfa program ni agro ovoso mpacha mami nua kedu enti se nyame yadom a edwada the car white no timu no me mesiri fom me mo bi mfa 2021 be sisi me kedu ku car maje force maje e macho na sen ba ku bia na uyusu a no omra sam wakeka ho nsem no wai ayi me bra ba ku ofake ono weyere masero to you me bra efiri mu no na me ka na se masero to you ya tobo umye nkatwi me no me ni waka mami salutu ne contem masalutu anasa masalutu ebia na Libya kasa ni bia aye police forte masalutu aye police forte me kasa na Libya kasa enti ofake ono weyere nyankopon hira pa me kasa ye no ono de ne brand new car e de ma me na menye easy nya na de kwasira so no e ba cho dem ko ba bia eti ofake ono kwa baby yan kwasira so ya na ya ma mi ofo se ko for da mo wodi asi se ko yi na wodi minimum no wa wi anu yi afa ho eno ye tight corner eto ofake ono wo yere nyame o nshira ofake yes o na de na we frustrated ya asem bia wo ka ofake asempeni pajumadie ena waso egusu awutie no yekoba beki ba mi nyansam o samom me ba kwamra obake ya da kwamra sansam o obake asema kwamra sansam o wo ka beji wo osomfi me ba chama yi na monsam no de memi ogidie se be yi baako be du me bi wase me no nanti bi so kwa no afa o kwa me hwa de se be ya okay mame memo akwa yeja ma okasa no mu enye den pa memo akwa ba biem me ba cho yeja udin ba bia o free ba ye me ba cho ye fra me road abambira me fi kotwi new site na bae
Kotwi de ho na ate na ukurum pa ne Bambila no. Me pa so Zabila. Me pa so Udino nye kotwi din. Ayo. Ho ye de. Me pa so nyame adom me ho ye. Boko de. Me pa so boko ba nya boko sa. E de na ade abeda asem panipa sey mo. Me pa so masem yeti o masem amede ba ne se me kunu na awale. Ache nti awale ni mu ya wo ye mawie ye kita nkwala 5 emema nan oba ba akope na last chire de ya ye wo ye nwu bie mu no ena nsem da bia antokwa da bia mafa na chi ama ye de ye kopie sirim ye hwehwem bibia anim ena busuafo na pa acho mama san ba me san ba ye ogina na se wafa na chi se mafa na chi do ochira se me so me ton ade do ochira se me ne be ma bi kasa obeto se be ma to ade a me mpena no nto ama se kan so a obetwa ama ba so na de bo me ti ayen nsem bebre te se police station na ye kwa na ye ba ewo kotwi ho nti asem a wo kan kotwi aposifo nyina yo manim sem me pa twane ba kwa be chichirwe me di akoho ma mache no e de na kotre the police station the police station wana ye firi ho omode ne court wo fun ase twade aze ti ye di akoho akoka na omo kire se ye ba na se wanye mi bibia ye ntena se ye ba so na enkwayi mame a me nsan famra medan wo mo ampa ya ba ni 1 week pepepepepe ne ye Sunday anato nyame nko anko okume ena me ya metui me so amfa dan na metuye matu afiri ho enso de agina na wo gina watata me wawo mase ma fewura na atume ama ma kope baby foforo atena me kwatena ho nso so eno nso so a wansa ma me ho ntoa me de bi me yare sa week ni nyame nko anya bla bi a me hia na bla yawa nka me wi bla ne beto be se me da fie ho no na enya bla ne de me ko hospital ko san me yare ama mo hwe me ne ka 6 million me nya sika de pontu ama no o twem o de hwa yi ni kwan o twem ma bla ne gina mo o be hwe me bla ne twem nti o be hwe me nti ono so twem ma hu no bla ne hu no nti o twem wie na bla kasa aro ma me nko na yen sa o kunu be kasa me mpra na me bla ya man kasa na de yes de na bla ne ko ne baby nti edi 3 days me ba na kosu oba na odi klama ne se on be kan kire me se man kan kire bla no ma ne nya wo ba obeku ne se akokọ obetwa ne mene ti man fa anya ase nti me san tra hodwi ne din na me se ade ankwase ebu na bla idi bu me na me de to panyin bi anim ti me de to na anim na panyin kire se da bi asam we de ehu mo nsem de ewu ne nkwa ne nam nti ebe ya san fa ko police station bi ampa me de koi enti me de koye no na omo se saade a omo be san fle no omo ne kasa na se wante ase a omo be san de akokọ do hobiem na kodo so kire se me saade ne ba biem a omo de ne betum bosu minsia ansa na omo di na asem ana me de kwada nteja ana me ba enti me ba ya na anokra ya kan se ne wa faase me de koye ne wa faase na bebe no na menni ho nti me koye ne police ni ne fra me amekọ me koduru na chese wase ne wa ba ma achi na tu na ba na wa fase abebe no nti esa esa na ode bai me sa de koye no omo ofre no wonko ena me koduru na wase wa fre na wa manti no ofre na wa fase no ena me ka kire police ni se ne wa fase na menka nti me sre no ma ne fle no wantimase me ka ya wantimase no wa fle no nti wa fre no ma ogina phone so edi matem se kwase aba ye oba fon we jimi ni ba so maso so ne so ma na ye ne de so ade asemi aba na maso ni mama me wo hafa ne hu kire no enti omunya me life mama ne wo fa ase no na edi watem sa me pa twane na police ni se police ni na wo me kasa no se ti die wo ye police ni anti die enti o mo ham so wo phone so na police ni no ese me so ale nko ma so la ba ma ba fie nti me kodi idwa madafo ba ko ho me kodi idwa ti ma ba fie me refi nchen me kwa akoto me kwa na wo se asa ti me san ba nti me tu ma ne ya kwata ne so e ye lol kwan wo ti ho nam ogina ho e na papa ba ko no so ye kurom ni Isaac no ti kwan ne fifi ho na me cha Isaac no ti me chia no ye na me se ma ho do me srew pa cho ani die mu fele wo pa wo mpemani mu ahwe
awale egu ye nyina no me de asobo no bow san se wonim ho bi o ma me ho ntome enti yi wano mfiri minsemu sa we ka sai no de damasum obroma one papa no mienu papa na yele denden ma ahuro twamanum te po bra bia o twam ne wo fa ase no na ebo ana se ukunu no ankasa ne wo fa ase no na eboro me ene papa ba ko na wo ka ho no enti mu mienu a papa ba ko so firi he me pa to wote ye mantem ho Isaac oye kuro mini nso to aso enti bla bia oye asantin o twam na oto na ni no na modern kwasese na modern to aba kon de moye na eye e na obechi me to obechi me no fa na eye mbeya na me ko chen sekan yokura ya ba kon me fa sekan fita eye meya te me de sekan no ba nya me se yanka na kwani ma fa ntwa no nti me gina ho akasa na me se yi ba no firi me nsemu na aboba e de manim ha panyan e di aboba ebo otambo e de bomani e ho na shema bufu te me ma sekan so ka me di twa de pa ba be ye me sheme na me twenta so ayire me nti no se kan no eji film se ntwa no na ono so di twa me ha me mark ni te me kwa ye case no watere the police station wa o man fi mi no ma me adenti no man fi wo o man fi mi o se adenti na me di asem na na so me ka chere me se me di asem na badadaada munso mu enka ma me ho ntwa me di ejina na ejina enti se mu peso onkum ya ansa na mo hu se awale na metimi no mebre matu afiri ho enso still menya hoto nti dia moaye no maya dia mo na ya meya eya abufuo na awale na egu yenso bra na egu awale no bla mahudu na wa fase mi kunu wa fase na egu awale no nti maka bia dia ejina se maja na wa fa na ama no nso o ma me ho ntwa me na wa fa ne so a o ma me ho ntwa me nti aya meya me ye case na fe dem ko hospital ba ade tin me dem ho kwakire mo akwakire aba me ba police me duru wase machew na se wache me sese o se an ewom se de mahudi ya e wanya de na wo de na bro sente ya chew wo de abro so se de na ayeye teme me twe se kan na me sente obo a wo no mo mema mienu no omo de ne de eye mela se omo bo me de me de me twe se kan ne de ene de me kan o se wache me na me se wache me aye se wache mamudo o se da me na ma ya de enye nti wache me ampa ye de me ko tu mo boso me prison bosome ne na watwe ba ko amadam enti mame to boase wo se ka na otwen ye no mpacho ane ene ko wie wa fiase me pacho ane na nipa mienu no so omo yire obo wo no so ekosi se ya nya omo hwe okoye me pacho ya nya na omo hwe omo bo wo no okoka kira police for no me pacho police for na ma me report ma me de call hospital omo ane de report ni mame na me de kwa ekita me wa ha na me de kwa police station me de kwa hospital ade ekin ya me de ba ya se wa chiu me nka me kan ya se da me de na aburo so etu ko da mu sai me da police station one day no mo de me kwa court ye de kwa court na kwa amama ankasabo o se ko dam na wache wo ba ansa na ya kan wa se ma ko dam na wache na so ya ba bia se woni ho ya ba bia se woni ho na ya ma me 2 weeks 3 weeks sa nti boso me ne na wache afere ya ba Monday aba abeka ye ka wie no chese o ma me nkasa pokoto ma me nkasa o ma me nyimi ano nde me nka de boy no so de aye me bo mu bi ama nti koto de bo me se me ntu 12 million se ne ya me 12 million ba be kofi ma anya mba de me ko dam boso me nsia na me gi tu mu ti me de kwato me nsori mpanyimfo na nim se sei na court e de bo me no mo se okay o mate ene o mo ko na o makwatena se adwene ho na o ma bebe yi me de be si bia o be fle be abo mama ne na me si you si ye san ko ye Monday e bina da wuku ada me nka bi hye mani na me ti wasa ante tu mo ho no na me ti se o mo bo me di mpanyimfo na e bo me di na me sori ye na me ko ye na mo se tena se me ta se reda ya da nyame ase na mo se ya da nyame ase ene radi me da wase nso nte me kan so no se obi aba be yiwo na me se ma sole for ya no se ye ntimi hu nipa ko ye nim no oba ye se nyame abodin bi a kire ne so ombe yi ne fifi ase ha ena ye bodin roda so ampa aye wodin wo hu nipa kro me pa so da bi nti na ususu se ye hwan ya aye nyame na aye dadi
eye nyame ne me che se me dia ne mpaibo enti o se me nwura me ho me nwura mata ye wa atade o mode ma o ye hye enti ehyam no o se kwa wura ho na fa wa atade hye na wo kofie ma sesa me ho awie enti ete wa na ka oba se o ya asole o ntimi mbase nyame adoma no pa oba be fa me ampa anopa pa oba ye to oba ya ye bibia wi omudi me pie na chese bema o ye sofo sofo wona wa hu me moba kai me bie na wa be yi me nim ne ba bia na sofo wa mo ni din so ankyere obo ni din kyerɛ me ba me refi ba ya assembly sofo wo so ya aso ne watafo o de ne na me maame wow mba cho ane na so kwa asore we me pa cho me kwa asore wo kutwi ho a ade asore me pa cho Pentecost for ntimi ameyi Pentecost no for ne so mo ba be yi me be ma ne so onim no obeyi mi a omo beyi mi free ase a obetwe omo maako obetwe aso se kan ya ba omo so aso ndem mo twetwe omo maako ekwa bi so se Pentecost for so ka so mo ba beyi ababa wei na ni kunu no se obetwe omo se ka so a se ka Pentecost se komi eche be me oba patwa so mba chonto aka asa no na omo tweta omo se saade a wo se won na aware na yire de opa bia na otimi de yeme nto aka asa no omo bohu nyame se anka no kro omo bohu obi anka ho asemi bie kosi se nyame ma ne nsa so ema obi be yi mi ma fama ne antu nipa me de mawre nyina hye nyame mu se onu ne onim de oyema ne ma na oyema ne ti awrado omo ame ampa so nyame di ma me oba pa nwumre dia na apese ye ma ho enti masama me de ban se be ma no me kwaje aban busia 20 million ansa na asem ne besi no ne 3 days me kwaje ya 3 days na asem ne si ye sika so me ja to dem wo wa be sesa me ne masusu a me to ye nyina coins box no ma wa be fa ne nyina e de kwa se me ne ma nyina yese me ba me nimba bia me ma ne wo me nimba bia nkwala ne wo enti me hia me niema ehia me sika me na ya ajapade so me je me de patro mente me ba ya ma asem tie wa no na me de na tie se be ma no wo fa he me patro owo kwatwi ho a ene nkoda nso do mo ko fa he 3 na 1 na 2 na aka na ketekete me nimba bia omo wo hu ba bia omo wo me patro de on kire omo ba bia omo so me patro me be ne po onyame a obekum se se omo di me ntente won na wa fa ase no omo di me ntente me fa ha ya omo se hweye roda me fa ha bia odo mi bia ohum ya no se hweye anya sa hom be di wo bone okunu ne de sai mba cho je kwapa bugudi o ko twi ho abi me ba cho ane o ko twi ho abi me ba cho ane yo okay edu ba bia utie enkwade na watie owuo de kwan ababa wei ekodi nsensemme ewa afiase awrahu yie papa na yedwumadie no ye ne abrantie no so atwetwe komo chief producer ebo ne homodin bia ne ewa ha ye mo na afei ye mfa entoto ho na ye hu asem no epoma sibre eno ti sa donhwi de pike ewa ye mprantum ne nti abrantie no so anum sem hello meet you Jacob Oni ni nyam kwala sai woni no okay na ususu sai obi a oni ni kitan kwala 5 a ma wale mfie mi bebe na dia ba de na woso adi enti na woso nware biem mi jare to no dia sam ba dia wala sam no se ye dia o me o se bidia kudano bidia wala sam no na ye dia woso ko ye obala ya na yere me to ko ye obala na on pene se on pewa o me tina ko se mi tina me pewo na mi bisa se ohun wu bisa no no se wu bisa no asembe na o kan ya e che se wo mpewa na se wo bisa se waye ne den wo bisa na asem no
Oh, what's in the question? Me question ye juma. Nti o ba ko pe be ma ho foro. No so be man ko. Be na ye, o ti me be na ye juma. Da no to on to ntimi nda wasa. Ah, okay. Na so oni ni kitan nkwala 5. Business e be akwan be so na me kwate ne ba to wu. Ana to onye obi hu fura o tumbo tiene. Wuti dia makano. Mate. Bi onye obi asumbo tiene. Bi ana kwate no ni wuti tiene kwate na ana mo boa. Bi onye hu fura so be so na fine. Ba o ka tano ka tse kama ka tano ka tse so ngwale. Ni mo honye dima. So ba so ka to be mo honye dima. Na wale. Okay, na just ono no pasa mo obenye nyina so kese because oni be ma ho no ne se be ma ne be ma nya adwuma obi eno no mo be ko ba dey a sekan kita no sekan ye de ko ba dey na se so sekan no se nya adwuma de untumi ko ba dey okay na we dey message bi sa se mi bi sa o be ma na wu ana se nwi o be ma na wu ana se nwi. Oh, I had my Barbie, or Bicana, or Ben Barbie, let us Obama Ginger and Sujinam. Let us say Ginger Nijina Bemanum, or Modin room, or one pen the baby Aconesa. Yeah, no, baby. Okay, Mammy Missa, a banner where you know, or fast in a couple no man could be police station. Aye. I say one is coming now because we don't know. I mean, you know, but one is and I will see. And I go back to this year. So I'm not going to on better officer. None of there in summer. Mr. Mukopa Uba, we don't tell me Mukopa. The Kopa Uba, no one see a new one. Who said then as you said that then may you never control them control. Mr. Major like Mao. But who can so control me? And to see that. Maybe the same chess or what fast no be born no. I will try to say kind no. Eh then na asem ni see ye. I say what I want some na see. Tell me young boy no because me pa oba. You pa bi bu oba no. Sa no no so papa dem na no me che ma no. Na dem to ga na ya ba ya kokko ya. Na ono so ko fa be ma ho. No so papa be ma. Ene ma wo fast no ko bo no. There on go bone on a this time for Kunu. You have go kura flat. Me ko the tank I tell me no pano. About top patrol. And I in the semen kulamina by obi premana pano. The above 12 to 1 and we frame to or come in the other time. There was a car, and now canina a bump. Because an upon this tank I don't have any kulani and the patrol back show. No, said yes to me. So honor maintaining that one of the rooms and a leak young or every time. Now what could be our Tony and a second? Hey. Now Motiban, a quan ban a fast wall to me, we could show me and a second, sir. Hello. Meet you. Obare obi ni ka mi o ha fa are ni e o be class 1 no go class 2 na wo class 1 no go before go class 2 no ni a tire o say point say na wo fa to be fa to go class 2 na o ka point na wo mpa o bi abi na ni Anti metu ati ya wo yire no ene di kan ko twa wo fa se kan ma ne ko police station. Me kura kaya me ba ho kwa ni mo wora mo na ma wo mo ba di na wo ti mo no sama di Okay. Ababa word na asem ebeda asem penipa dwumadi ni kunu na ye ne no akọ twetwe nkọma aba no. Oba ma me wusa na ukunu no ne be ma no enya adwuma.
me pa sure there be ba daddy pa sure nya ni nti na menam me ne se obekwa akwa no na no na akopone ntokwa no nyina ba o me pa sure nya no nti edua no yetwa so yepese yetu ni hini nyina na yehu se asem no yetu ase enti na mama ebusa asasem no eye adwuma na enya adwuma edu ba bia nya no nti na menam Matias yesa na eno na akwatwetwe ntokwa na ba no every so ono ahu se enya adwuma saa no one mema edi nkomo saa no a wono wonte ase saa emfa ma enti no ntokwa no ne fare ba no baabi ewo ho a eno no watemaze saa efri brebe na enya adwuma pacho be se 3 years ni 3 years mpashane na o last born na dimfie sai mpacho 2 years aya semu okay omna samu abrem OFORISUO eda afefuase producers nso eda o ma se o ma bodwuma OFORISUO asemo emesre ya ka se bit me wen na ebe me ya pa mesre producers case we ese dosu kokko akire akwan ama mi fa so okoda mu a sebe miracle ye adwuma ho na no kra no e case bia sa no bia da prison no nya ne sa nka mfi se nka wi ase nyeden yenim ka wi ase be de sa OFORISUO madika kasa se mo se duru me bia mo me hwe ne pa ya na obi kwa awade bia yes trap we de ho na woko so obi kasa wo deserve na trap no enye sebe siremu aware nko sirem ni bi nso ba sante aware ma onu so bi hia amane because amane no emra ne mra no ene omomra no ya na times se oni obi enam ne wonte wo kasa ase a ya na times no de bi antokwaba de wo ka no kra no e ka mama na wonte ase enu nti na ya na aware bia wo kwa e so hwe ni na mo ka asem bi se okrompetedu na mabika makasa ase mo se wrong okrompetedu na mabika sanko mu nyina me fi se minim sambo kakasa ba ko na ye de na fidi akwa na ntwina ma ye twitwa na ofi OFORISUO ye besre ensebu basoa ye se asemu bi ba franka ensi so ene wahu se bibi besi se franka ensi so de obeda ho so nti asemu ba franka ensi so enu ntina yayi baabi asi wo se o ye peace officer it is a bibi hawa ko na dey ko dwane to a maami ye man ho ye ne ya fidi o ye nko obi momo emwana na sebe o ombe wuram sa na fidi mu ye beka ne sa nipa nya aboa de bata fidi sa na ye ka no usuma fidi a wo yi de ya aboa te ha ye gina o di sa de na ye nshanso de se obi asem ha ne bia no de ba no beka na asem afidi kasi o hwe se wo kasa no ba TV so no enye so yi sa o enti obi kasa mi hwe de maami de be pa ne beba se oba besi atwe sika twitwa mema adabraka ede pa de beba ampa yesi wo bai maami wote wo no so se be yanka se wo ye emum wakọ afie on se be ma ne kasa wode yimesi yenko fie maami kasa asem se wo ye asantin so ye hwan awade enfa nko heaven enne me kasa asem ye wo ye oba na tia awade bi ho na nsika twen ofase ebebo nkuma ebebo hwe ufie wo ho ene ebesere wo gya awade ne kọ obi se me manti na wo ne de koto asama do ne ka na tie gu so a o manti no ena afekwa na o mabaye mobo eti se wo gya awade na kotena se a o man ekom de wo mu a o betima ba babia wo na ma menka sa asemo yi si ya wo nkura ba wiase na so mu hwa na ye twen wo man so se masesa nkura mimiti asem ma me ka se me nkom papa wa de madri wo betima ka se me nkom ma me anam papa wo ni pension nyansa wo sa no ma we mimi de OFORISUO de make nyan se ekwanya maami na se ma wo ka court asem de wo mo mra ajesi kasa bi wo contempt one way ya na ja contempt nanso yesua bibi free mpadifuo bi ho ebra asem nkokọ to abra ko a ennam police station won se bi wo ampa yetim de kokọ to straight
ba asɛm maame asɛm kyerɛ sɛ yɛbo no ɔkɔyɛ case aba yɛho bi daa sɛ wokɔyɛ asɛm wokɔyɛ case wɔ police station a kuromafo ha mpanifo mu tie ne yɛ paa wokɔyɛ case ne sɛ sabin prejudice a biribi nhyɛ envelope ma na sɛ wobɔtɔ mu nyaa masa yɛbɛku asɛm a mekan de ɔne me bɛ ɛte asɛ ɔpɔ ɔnyɔme de mmerante ne bɛhyɛ wopɛ adwom wopɛ so anyɔme ɛwɔ hɔ ɔbaa yi wakɔ yɛnim nkurɔfoɔ bi a yɛtaataa no ɔkɔ police station ɔkɔ yɛsɛ afɛ kora deɛ mokora mu dua bo fa asɛm kɔ yɛ koko no Ghana yɛpɛ saa de ne paa masa ɛkyerɛ te yɛ nya kyɛhyɛ ɛdurumɛ bi na sɛ ɔso woyɛ peace officer ne sɛ wobɛma nipa ho ayɛ wahi ebi ne ɔbaa yɛ ɔn sɛ koraba ɔno ne de ɔkɔtwa yɛ de ɛduru ɔyɛ som yɛde ne kɔtom kɔɔto gyɛgya ɔgyɛgye yɛ de hɔ de ɛnyɛ asɛm ɛyɛ ɔma adwuma ne mmom yɛnhwɛ kwan yɛ ɛfaa so sɛ yɛmpa sɛ wɔbaa yi nso sɛ obi boro no anaa ɔma di ne mpa borɔ ne sɛ wɔbaa yi sɛ wɔkɔ police station na mo nso ma nsom anyɛ de ɔbaa yi nakoma pɛ ama no na nipa mmiɛnsa anaasɛ nipa mmienu matu agu so ɔbɔ no masa ɛti sɛ be ɔwɔ bɛka wo no abaada hɔ a wobɛma no ka wo ɔbɛ wo defende ne ho wɔ kwan bi so o mo a mommrɛ wo sɛ ɔbaa yi ka hyɛ te saa ɛna na ɔbaa yi sɛ be ɔmo ne nane ne yɛ o na mmom mesrɛ esirem trap ne bi yɛnyɛ sɛ ɔbaa kɔ a wade ne ɛde ne ma bɛrima a ɛsɛ yɛatɔn no ɔbɛka na sɛm wɔ fie a yɛnyi ntom sɛ yɛku no yɛtwa ne mene ɔbɛka a yɛsi yɛnya de na ma ne we kɔ akɔyɛ ɔgya ne nsɛm ɔkekan ɛna ɔse me bɛrima wu ɛna ho ahwan wo yɛka asɛm na meka sɛ ɔbɛdi nan sɛ ne wɔfa ase ne kɔ amfa nsanka no na sɛ wotie na sɛm ɔka mpa ne wɔfa ase ne bɔ ɔbɛn ɛnyɛ nkwase asɛm ɛnyɛ mo asɛm sɛ mema bɛware me yere na mema wɔfa ase na ɛbo no wate bi da ɔfɔso asɛm wɔ yi me sɛbe mpɛdwa sa mamfili saa ɛti asɛm wɔ yi yɛde bɛhyɛ fridge mu yɛbɛka ne 3 times bɛrima no so tie yɛ ne a wɔpa wɔ mmra ne wɔnya deɛ ɔkeka sɛ meba wei no ɛyi nem sɛ ne nsɛm a wɔka sɛ mfie mmiɛnsa nso wobɛyɛ mfie num mmienu na yɛdɛ na sɛbe ne bɛrima kɔwuyɛ ɔhu nti ebi a matesɛm ebi a hɔ ne yɛhwɛ na ɛte saa koraa mpo na tio aberewa ɔhene yire sɛ ɔbaa ne ne te na ɔbaa so ɔmpa wo koraa so wɔ maa mmienu wo bɛrima mu wɔde ne wo ha ho sɛn ɔfɔ so mahwɛ yɛ a woanyɛ sika na asɛm bɛsi ɔfɔ so yɛgyina afidie wei so na yɛ nyina yɛataa wɔ akyi ɛne chief producer akyi sɛ aberanteɛ no ɔmmra immediately anyɛ saa yɛde abobo yɛa bɛkɔ akɔfa no ɛnsɛmfo ahi o ɛsɛmfo ahi papapapa ebi ne mu di nsɛhunu bi asɛ bimprɛdua sɛ wokɔ wale a na wokɔnyɛ ɔbaa fra abusua no mu a ase atɔ no wɔyɛ dɔnkɔ anaa akoa hwie wo na akɔfa ne baa yɛ nti wogyaa na wode ne kɔ ne maame ne papa o twi bɛ no wɔka ne saa no mama yɛmfa no abufoɔ ma no so ne medawerɛhuom anyɛ saa kɔtɔ ne mesi no mesi ne baabi a naso wɔ ɔnti twi na meka kyerɛ no ɛmɛma bi no mu yɛ nneɛma bi ɛtia ma ɛyɛ tabu ano ɔdene wone na woma mu mmienu enum wodine ntetɛntetɛ ɛde na ɛma wodine ntetɛntetɛ mpagya ebi wɔ kurom a ɛma fa ahodie ne nkɔla ɛho ayi ebi wɔ gender ebi wɔ ha adwasafo na agya adwuma bɛkyɛ ebi wɔ Ghana ha ɔsa office no ɔmo ntoma ne yɛhu sɛ yɛni wɔ biara ɛyɛ ntoma no ɔde o wɔn ma adwasafo anawate ɔfɔsio deɛ ɔmo kana no ɔde toro sin sɛ asɛ yɛman yi mu no sɛ wotena hɔ no ma na obi de sika atwa wa otwa kwa wohwɛ ne nsa no kora mark ne da wotena hɔ na obi pira wa opira kwa otwa no mark ne da ɔho na asɛm wɔ ka ase na no nkohu deɛ ɛkeka kɔ na me deɛ baabi a bɛrima no ɛtetɛtɛgee no ɔhɔ na mempɛ atete ne duru baabi a engine nya adwuma bɛtetɛ ɔpanyini na wotetɛ sɛ bɛmu num wotetɛ sɛn ɛnyɛ adwuma akɔkɔ dɛ wosokora wɔ mmienu engine nya adwuma bɛtetɛ dabra wɔ mmienu woni engine nya adwuma a ɔbɛrima no nya adwuma dɛ wɔkɔtɔ nnwoma na adwenkyɛ sɛ obi de ko ɛno no na ama ntɔkwa na ba bɛrima wofa maa mmiɛnsa a
ya ne ewo bi wo ha na de ba no ni hia unya feelings pa anti minim de so so mienu na mo asamo na e kan yenya yenim na nya na wo kan wo na wo kan anam si wo minim e ba cho de mienu jayo yenya yenim kwana koso ejimo ya so compensation na asi se be bie kokko kwana koso na wa na anuano no OFORISUO ade abrante na ye no meti on se me ho woso me oba o fa kwan bi so agiana na wo ye na asede ma na ya me se obedi ntitendete na wo de ni ebro be ma wo nua ana wo fa ase abu oba sebe wa wuro no ho na da wo mamunum antwayi what be da na brante ne kwa ye hia no ye hia wo ne wo fa ase nyina ayesa me so me di abufo pa na be kokofa wo omla tentem ne ni nkuta ho because the ASEM no o se hwehwe mu ye na yenya mmele so kwa posifo no ho empanimfo ye hwe date no ene court a ye koye ye ni akire enko police station ne hwe ekoye fa so a because OFORISUO me de manu si no ye betumi akọ aposifo no na court de ye ni omu ni asem anye court asem se omu na na ka meka se mu se aposifo ni bi won mo na hwe wano asem se de ni bi won na hwe wano asem unim se ye yanko school emi ye bitu me asem kese pa na nipa ne twere de obeka na wontwero do otwema no asem wie no se me pa che wotima kam se ebo se de wosi a twa arabic ne de mitimi nkai no wakan ke kama na bom trinku ye ko do ko to won mu a ne ye kenkan ya ye wo betumi apajansa se de o kan anye no wo de se ma no besi judge ne simba cho mane nko 2 years am se my lord wo dem pacho nya menum asem ni wo na da de bona na akodi e do ko na se da bi na ntokor ko asem nya nam ko ye ampani ampa ye fo bi kin kaka ni ma me am kan translate on ai e kin kaka tan che ne ke sa asem me no me kan nye sa enti obey e bi esie de ne kura ne nam so de ko tonkura bi na wa chi asem no on ne me che no wa chi asem no enti ye besere se yeti oba mumye moye hu na yeto ye ka se one day poverty say odifo awu obate wo so ye wu ye nyina ye beko na mu wo wu akiri no odi hwe ni ye ni nyina beko no srewa ya samka ba omro se moye penye se obeti wo ja odi ene uko wa ho ka ne fie aka wa hwe ya ke ma ko fie asam ye nya nwuye ayo mi se menya 120 years o kafra menya 20 years enti be ma no ye hia no ansa ne ye de ebufuo e betofo mo no ye hia be ma ne no fa ansa de a ansa ne ye beko sa cases part 2 and part 3 no oben so abusuafo mo mra no munya ise ya de na ma wade na mo fo awosem o ma me so tiase okay odi wa se mo kwa ye no onti o mumla se no ayi omro ka no abusuafo ne mra na ye nyini free ayi ni nsem na se be producer 3 years party oba we ogina we die menye so so be da ekotikom sa mkafra okay asana ye be kwa berewati ono ye nko computer so adwadie mra sawa edi enso ne gu free mu ofa nya ne abaso ye bia sesa no kura na mu yusu kangen akalan water ye gu free mu dia acid wompa ofa be ye no kure sanse nsuo ye no mu ayare sa me ne nkwadai se ka se nsuo ye nkwa na noa ne kangen akalan water e ye nsuo a acid bi ye ni mu na fi bi ya so ni mu madafo doctor bi na ka kire me na ye no kure me peso obi so hwe no se sani nsuo a wonom no kangen akalan water na oba hunu no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni paduan mu enti se wo sa cholesterol ana pressure ya de na no kagina kalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kagin akalan water sa wo pandodo atu a fatafo new road udura ba wa rutu nkwanta no so amane okwo anim kakra bi a wonsa nifa so frɛ number no wate wo kwai 0241 449191 ana 0507 379474. Branya drew up yemu, adofoni adofo na ye busa se, erisia no e, ejanka no e, okrani no e. Bible say, na me SOMPA ni se, obi hu nyanka ni erisia mo, enu ti na tara one media, ya wo SOMPA.
Yede SOMPA akyɛdeɛ ɛbrɛ enyanka ekunafo ne emisia. Yɛse bronya yɛhwɛ ekunafo enyanka ne emisia. Apemba ɛno tie di trɔhworo ne kɔso ma me kan ho na fo ani kyerɛ mu wɔsom yɛ wɔsoa me na kɔtwerɛ anyɛ saa enipa apem no so pɛ gate ni mu ato ebusuafo akofo nsan so nyame ani katenti adeɛ bi a wo sɛ yɛ mu anwa adeɛ bi a ɛnse provisions wɔn so fabra na ne titiri pa ne sika kadeɛ yɛ wo nyinaa gu na ne onyame nkɔ apam na afefoforo no a yɛ kɔ wɔde bɛyɛ pampam Tara One Media SOMPA akyɛde yɛ momo line no 0598 559802 ɛdi ɛbɛba yɛ Tara One Media ana Blessed Foster ebi ana wo akyirikyiri wo ne me bia pɛ sɛ wɔde bɛboa yɛn na wontimi fa ma ɛno so ayɛ 0244 834838 Tara One Media SOMPA akyɛdeɛ afie ɛnyanka ne akurafo ɛnwisia ne so wɔn mo pɛti Ewe ASEM nipa dwumadie na waso eguso a wotie no na wo hwɛ yɛn ɛwɔ SOMPA TV no ɛso no na ewiase duru baabi a ya na boafo na boafo na papa se wo hwɛ asɛm yi ato ababa wo ya abrɛho na eduru baabi a oni bie na eduru baabi a de sa ansensem we edi won abrɛho yie pa ya bɛsrɛ pa se eduru baabi a ya postifo no ya omoma tentrene nya adwuma wo maso yɛ efiri sɛ ababa wo kana asɛm nyina na wo so won wo ba hɔ a ɔmomfi no na si dai we twe sekai esi dai na ababa wo yinko a mutimi bo no kwadu ame de ne kɔto afiase abrɛho yie pa wo abrɛhotia Ofo bema o ma me Sarakoba o se wo hwɛ dendende na ne bu afuye ya chia mommy Nyankopɔn kɔso anhira na OFORISUO bema mommy Sarakoba bu afu no me so mentene ha se no modin so sa answer say eba ema asem say no a eya sometimes ye hwɛ se de asem ni sitie se wo hwɛ ababa we ya wote me nsa benkum so ha se nom na wo hwɛ ono ankasa ne nsa benkum ha se nom a ya pa meka kakra bi se kan ntine no wo hwɛ twa na eda ho na opagya camera no be capture amehwe pagya san me hwe se de kotwa no esi aye no minim se camera no betimi aka school fees wo ho ana wana wo mo be ye se de ade na esi aye no ho wo de ma me nko so time na ekwa ani mu no megidi ye se omo de beto ababa wa ni twa no so na wo mo ahu de asem na America no se oba besia empo se eya na ka se kuti bu omo bum kwa sa hwe se yen hwe ade bi wo ha se no mo ansa ofo amamra ya wo tintim no wo afi apema henkura duokunu mienu no emra ne doso ye wo ba ko bi wo ho a baabi se de wasia ne nsa ne ade no entimi emma ye but ye wo ye mra ne ba ko wo a mame ebo ha no ahwefo no mo hwe baabi ho aye tum no a ho na ade ne bo no entini no na ne po no ekọ na ba ko ho kakra no ena ye obetimi de ato wo na ye kọ ya mamra ne so ye wo ye mra ne ya chichechichem ye oba ko bi e fa ne se criminal law se sa criminal law no kọ chapter 5 ho na clause 2 ho no a eka self defense ho asem se obi edi wawuo obi ebo mi kunu na ye boa baabi a wo bia me kira na anwumre manu susimina so me ame ho na me de be ye mfato ho ensi da se empo no me de ye mfato se me ne na ye boa enya eya kasa na sa no baabaye na o se one me eko ana se bibisa na ebia na ye boa ye mia me kunu ntina me de na ye mfato na ebia wa kamatin form ebia wo mia me kon ana se wo mia me mene na me hwe sa ade ne baabi aduro no e de se ayi black American ya police for che na omumia ne kon de ne kotodwe si ne kon so a wo ye o tie mu I can bleed onti me humi a broni ya wo ofa ho wuye na se sa bre no na owa baabi a ye se aba na ho makna man enka nipa ana sa abo ate anka ye 19 na se me fa aba na se bo na se seka bi a me nsa besom ana akonwa na se me de bo mi kuna eno na ye self defense me ko e de agye me ankasa me kra because baabi eduro no eduro wo ne nkwankwanta hwe se oba besia na emema mienu atu agu ne so a
wo mo bono say kura bona ababa wo ya wote wonya nipa bia ni mu odu anase wo ye ayi tenten glamu bia wan shada nyi obi ani mu odu na emema mienu tu agu ne so enfufu mu ado nyine de wanyine na meka ne body no ankasa no wanyi obi a wo so beka say bia na basa mu odu nti obetim ne be ma ba ko anase emema mienu ako ena mema no so nye say bia yes antini abrante bia na no na basa mbogobogo bi ebi no mo de wow na obi a wo no wa ba ha say no mo kita kotokrodu ya wo do odi oya de kotokro ene blantain ya wo no eye adwuma wo ha say na wo se wo bebo asem ni bi wo ho aya na wo tia ya na ebufu eya na asefem eya na nsemfra wanhwe na wo kokan no amo atara so ye no ne say na amas ana ame say emema mienu mutimi tugu wo baba akoso say ye buno nsankenye odumfu obi ene nke be pie wo sa abre na ababa wo mbetimi akune de na to wo abla obi akora obi a wodi na wuo na mama ka asem we say ebra so say Ghana ye mra no empanyimfo minim say what do we call them omo bo omamba pa ho dawuro de kire NCC for mejidi minim abrebia ya no mu ni akade but mejidi ye say bra so say empanyimfo de omu NSC form na omu ma makade na emla no sede city oman ba pa sede na ye sa kire emla ye wo mema se no de akire amanfo no mejidi ye say bra so kanka ne ye nkronkoma ni mu no because ukwa baby a say we say tribe nie oware oba minim esema mantifi baby wokwa ye de ma yesesabi emua yemfa wonu mu nya hwe yemfa wonu mu asem nya hwe emema na ebo ho na ye kanka bi woka woni anu ye bia wo na asem obekemo the decision bi obeteki bia no is fana which is wrong e blaso say sa de ma ni nyina ye twa sa ne ma no so hwe sa wodi oba ba ha senum na wo mia na mene na wo bono na wo de se case ni so na de abebo no adan a e wo se me ne wo kwasere mu ansa na nsenkaye bi wo ho a yakoka the chick of it any say yakọ police station na eso kwa wo faase police ni afra no wanya kwanya eni akokoduro all the boldness edi the police ni na tamsa mu akasa no nim dia mo ya na wo ba fu we se de na semba na mu so okay ehe for na ekira abrantia ne say ye de obi di asem court ana say police station ana say ba bia e wo se ye hwe ni mu hwe nipa ne say ne ho nya akọ no ana say onya nipa bia ofo so say de omno sika ye no asem wo ye ntimi nkansi ne but me ka kire be ma ne say de wo ye no e ye nsem a ensemfra enti wo hwe na wo sisa na adwen na ye nua no police one minim say da ye be hia ne ye be ka ho asem ada wakọ wa yetimi che no na wono a yetimi twa ne nsa ye nyina twitwa ye ho a yetimi chi mitum na ba akọ de mbeka na asem mo afi wono ne ba de ma ye no ye different matter but ni kunu no wo hwe ye mo timi fa emla nhye de sem sempo no zabila ho ne na bi obetimi di sansem na di oba ne wo ho a enya santimanta masenum ye be se asem we say ye be di akire na ya hwe akosi ba bi ebedu because ye hwa mama ne bi wo ho a wonom life ase wo mema bi nsama me fancy asenum wansa Sir, would you see her dear na ye best rese asem no ye gusua edi akire esan se entwa ye kra me baby a make ma asem afa ya prosifo na kache efri se baba wa we so no de na asem ba ho na mo pam no ne yabo no mo antumi ankoche mema no mema mienu obo oba ba ako na oba we kura akotwe se kan ya oba we sempa asika ze no betimi ato na nsa kura na wo he na mema mienu atimi aka baba wa we atim fom wo matwa ne se kaya ma ne se mogya afiri mu aba ene sei ye besre pa se apostifo wo kotwi ye besre asemu ye bekọ ye bekọ akohwehwe trade mom ye bekọ ne akohwehwe na asefem trade apostifo esan se koti kotwi ni tinam fu se eho na okoye case no em se judicial once no em se ana apostifo no mesre ya na kromu afọ apostifo mpanimfo hwe bibi se ba na mote a momwa yen na sebe nkora no eye no ma bi ye ko police station bi asama da we sesa akora de court commander na ma akora no mlasa fasam ne court na asam da so na office no didi hu e ba sa wo police pani no wo na ye omo sa wadwuma wo we ye ka ye ko ba na officer no ho no okay
Yabesre enti traderfo yabeba ho ne ababa behwehwe mekwan a asemi fo asoko piem e wo kotuma ababa wei ekode fiase nyinada asefem abroku ye papa 0551931931 0554931931 na yekọ yafrefo ho ne no mo so enkotwetwe nkomo kakra. Hello, good evening. Panipa majeso udin baby a ofrefre Bazam kabesa an manye kama kwati bwache. Bwache yanko. Meche o masamwa. Jo. Ana mche osofo so. Oche osofo chine hai. Yanko ya ni. Iligi akata. Please. 3.1. Hello. Good evening. Obapa udin baby a ofrefre. Bacha from me flip Bacha me nursing. Who ya day? Me nursing. Yo, me ka oye post ni. Da we me nursing na efa ama e di mo ma wa re o no fo. Aya no mas mo le ya simpa. Na mami na osi manda ngaro na yo. Osi masiye me. Na me ade. Osi be me ku. Maseshe utumi se study papi was on them kata but on the no then sa utumi se shem ma say that's one and I said that's no man that's all no that I was so no that na just time bia o pe bia na just all the man but my man so the you say kata utumi se dem ma ka trainable see them and then the but then I'll be something that don't be no one hour and yana and no coming. Ebinom. Okay. Hello. Panipa, baby, I'll free within. You want the bachelor family Ashton, the Casafi Seni East. Okay, Seni East. Okay. You mean I'm not going to match here when they were for. The Gidi said, Mammy, we are some our cano. I hope because we said the name of and there would be a coup. Now, board our so bit media bonner crowd, bonner, not to Lipanan were not a touch of say, dear say. And she said, I am not up with a dear in fact, the 724 say, nothing as the two constitutional, almost a seven for my because what you say would be a doom Pablo Pana. We had to do now with the defender of the pay. As our Nicaragua police station or for I'm not touching. Some and it's a better thing for say, emotion, no such a then, and then it's baby. Said the name of Corner. And yet, we have a new ass more. I work at the pa, getting a water banata. Bima about now, there because there 5. Not some about what yes, I just was one money I could then bear 1.5 months. If you have no need to do one. Oh, yeah, NIPA doesn't know come be about that's it. Okay, enuti asem we no said asem panipa ya nia bre e wo so ne bedi akire na yakọ trader posifo no ne no mo akọ twetwen komo na biew ni kunu no efiri kire kọ yato yensa afre no so mekire mu ye na wofa no wofa ase no enka ho efisa asem we no yati ase a enye ye enuti ye bedi akire amanyoma akọnka ye pa ewo asempe nipa dwumadin so Siemens Herbal Clinic wo frew wo se yade bia de free utri su kosi nanse yemfa enko down Siemens Herbal Clinic na onsaw yade kama na namsa yade de wudi duru ho a esan fidi a Siemens Herbal Clinic wakofa de begu aso yenti no wo hwe wo Johnsonim ehwe wo mojanim ansana wo de adura kan na wo se ma wonti asese enura wo de kan wo no eye habaduro heba nko a ena wodi edi djuma every 3D madedia na wodi so ko ma so ya obetumi atu ase edi amaw ya de bibre biada kidney enense wo sa no mu ena efiabam typhoid fever na osa obetu ase na wodi amaw amanyoma konkan wodi aganya badwa so Siemens Vital Herbal Mixture wodi abadwa so se de be ya wo be ma obetumi edi akatim akapen agro wo mpaso ama oyire eni agiye papa 0279 356570 0279 356570
ana 0240616061 0240616061 na Ecosmens Cyber Clinic na Ekoji Ayarsa na nyoma enkonkai emfa emaw wodi agani bia badwa so na enyoma enso enkonkai emfa maw ababa wanasem no awrahu ye papa enu ti asem panipa dwumadi ebedi akire na yakotrede ho na ye ne aposifo na akotwetwe nkomo efa na afiase eno eho na yeso de akoi no House of Faith wono ena edi nyame asem emu otwampa ede abramo wote omono asam wanka saa ena wote odifo pokwa enka ohene yire mame yeboa akua asuama oya otenenka ye papa abrewatia eno no kufro bofo mpa be masuketu ameyipa bre na sa ya waboagye fosuo ni ntin fosuo me na metenam na metinchim asempanipa sitia no ede ekọ boshe asase so na chief executive producer madwumadie bema wusu kantan kankan ono ena hyehyɛ dwumadie kama wone na pamfo enso eboa pike ono ena mi bonkum hene woboaye amsiafo no boa ema social media handles ni nyina efa dwumadie fe TV no so yakọ so SOMPA TV no womo ene boaye ema dwumadie yahwefo enso ehweye efiri achichiri na amanfo enso etie yen ewo SOMPA 93.1 aha ne de dwumadie no enyina ebesi efiri se okuyafo okọ adwuma wo ponsa ena aban adwuma nso se wankọ pension ya ubewu na wodi adwuma no mekọ long time na yeso de akoi House of Faith wodi nyame asem ebrew